Immigration Service Ghana Army yasramo abamu mpanifo nyina yasuku headmasters nyina mo ka ho yasramo say government officials apatai mo mesha ase ma emfa emaye mapata no mienu yaye institution heads so e dia ka ho religious leaders yasofo imamfo amowa ha yasofo imamfo nyina yasre say yesoso mapata no e wa ba bia yaye asore no asofo ne tena yesre na mo so ma betena se fefefe e dia ma yentena se said ye beya ye di nkoma ye betimi edi ne kwanso yesre ba bia nkasa kwatena no enkonkotena ho ena ye ma emofra no yesre enkola no ene amane ni amamre asante amane no kire se akora wote akunwa so na se panimu ba wasa osore na de ma panimu etena so enu ti yenkola no entwa me kase sore panimu ba na wasore edi amaye na na madaro masabre oba pani Adoato hema woba hema akosia sewa sabre oba pani ena duwa no mo ha woba ma ono ani wura woba ma no ammo sronkoso na oba pani so atena se waboni wura chidom oba pani Adoato hema woba hema akosia sewa hello two said ye nana chame kai no oba pani akosia sewa wani ne mpanimfo enso na yete se entwene no echichiare ntiabusia sanananom duru mpa eduru dwamu amesem a ye be sore saa e dia ma ono so ama nanane ne panifo nya ba bi tena wi a afede be makwai ama obia atena se Adoato hema se wuni no a ene wono na ye yi na di Adoato hema odedu abiribie Adoato nyina ye mame ena si dwom no waba hema waba pani akosia sewa odedu abiribie batampa wahema fefe o wahema fefe ne ho sabre wasi dwom a ene wabebo ono akasa ni wura ono ane ba obebo ni chidom amana yefe mesna se abrante na wo hyehye fan no mesna wa abraha sesi a yem papa na wo hyehye fan no na am se nananom ebehia fan no baako enu nti mesna obra sesi a na ye hwe kwa ye befa so ebenya fan no baako ama nananom mesna obraha sesi a ye nua na wo hyehye fan no braha sesi a yegusu a na ne mpanimfo kwasa so na ediase fan club fo esu edi akire enya sam ketwa kra nananom echia nananom gusu a wo mo echia yeguso mesamu a media personals no ewa ha ena Opemsuo radio eso fa coverage no live ye nyina no ewo YouTube live Facebook live so person share live a obefa no wo Opemsuo o search no Facebook no so a ana say YouTube no so a obenya no live enye asem ketwa kra ene dwumade ye die no da bia meka ye nunu bi wo hono a ye ntai enya bi hwe benya bi ahwa gisafe ekonfiem yenu ene Adoato ye de aba ye hwena no pepepepepepepe enu ti sa wo ha na wa maye ahunu Mr. Omane na Omane Mr. Obra
Opening kase bia baba be hwema me na me mo nana edin sesia no nana hema agusu a wo chia won koi enti o ma me nana no din a ene ni nkonya din a na mabo se be ya me manu konkofum mesre ene die kwa so yanya ne saa nana hema akwa akwachia Obapani akosia sewa wone ne mpanimfo wamo akwa na amwatebe otoso enai na omode enidie akwa akomade enidie ese no saa na etie enenti abusia yebesre baabi a wasa wotena sade ya chiamedi kaka ye no na watena ho yempese beduru baabi no na yeba abesre se ebeya kamo amoto won mo nsori eba saa enya nidie mesre ya bra obane chroba wonna dwumadi saa ya de ahye ne nsa ya besre obahema adoato enti na wo awunim obahema no uhunu anu ahwe ne yie ifirisa enne de obi a wo ho kwai se ya hwe nanahema mo piafo mo asenso so boduam mame na lama so na sabre yi otumfo bamu na mo atebe wono ani nuanom ono musum e wo bamu me akasa miwa berema ohene kofi kra okese kasebo woye ninia prekope wone no sum e wo otumfo bamu na wo sabre berema ohene kofi kra okese kasebo enyo no ko na mo na wo sabre yi bremai ba muhima odudo bribe batampa obochidom sa so na me na na ba mu jase sabre yi okay bremai ma wo sabre bremai obahima na mu so wa bra bremai ba muhima dikan no bremai hima me hima de me ka se ahofe wo fa ne kwa obahima wonya serepe na me akasa me ho atmebo atom ye mu se ya wo hima fefe brema hima hima fefe na mu so na sabre wadu hanu a wo bebo wono ani die mu Adoato hene wone hima ene na busua nyina chidom yo abusia me samo bra na emrante no ebo ayini na ma edwanum no obi phone efra to me sremo a ye fra eko wo a me srewo a phone no ebi ana wahu na fa uhuru ni wura me srewo a de fa bra me na me fa mani wura me srewo mobile phone bi efra to sesi a na emrante no ebo twene no sade kro no se ebi ana se mobile phone na bedi wo a me srewo a wo de fa ma me na me fa mani wura mesre mojiri esa mo be ne sa ede amame yegusua mpanifo abebe bia no ye bebo wondi na yama wo mo baabi atena kama fe mini anom no so ya de ahya mo nsasa mo nsavu nsuo maye no yesra mo a mo nsavu nsuo no yesra sa na nani montene wahina ni montene yesra mo a wahina nani montene na nani montene ani de mo wahina nani montene eni die mu aso message so sre se mobile phone bi efrato wahunu enie for ya chafo mame ba cho ye we ya abusia ya bada maami ase nyame nhyira pa ya maami na fa mobile phone no nyame be hyira no pa wo de aba wa ya de papa nyame nhyira ya maami no se nyame ya wadum na kofie ne uni akohomasika kra nyame ma wakohomasika efisa de wa ye no enye obi a ne betimi ayesa nyame ma wakohoma nwumire no ma bi enso so kira no pa enso so danyina ewo de wa ye no ye mpanim gu asesem bia se Adoato hene edi ni da no na me mobile phone yira ye ye mpesa bia tie ye mpa bia tie ya ye gusu a mpanifo ne tenase a ye de fa to sumi ye no ebe hyehye so e pesa mpanifo ne tenase ye asanso mini akasa mini aso boduam na sada medi kaka se ene yewura tepama hene na na du bema na so makokra wa ne mpaboa no ode ahye wono ane hemponan eno ti ene yi tepama hene na na musini ezoso e wa hanom a
wababo otumfo bemu otumfo brempo bantama asofo hene na namu atebe Adoato hene obobo ni chido mama na yefe enuti meka se na nadu o mu se ono amu antimi amakora na ono amu sunsum ewa ha esanse tepama hene na namu sini esoso ewo Adoato asasi so ha menia ene me do asesa na Opel Toyota mesrewa cars mienui mwesi kwai ana mwesi obi kwai Opel no number ni GN 591/11 Opel GN 591/11 me ba cho wesi obi kwai sana Toyota also number ni AX 3660/16 Toyota AX 3660/16 e ba cho mo mwesi obi kwai e be ya mo kwai na mo mie kwa mo mfama sa abusuafo no na wo mo sunya kwai na wo mo be bia wo mo pese wo mo ka ni si mo fancy wo Opel GN 591/11 sana Toyota AS 3660/16 abusia muntu ai na abusuafo nsunya ba bi na omo inform kan mesre fine na elbow from mama ye no fine nyina adum eti mesre okay waso wo ye adwuma bi nti na wadum no obawie sesi a na yeguso ye bisa kwa aso mpanifo bisa kwa aso na won wi a asanso yenya musa kwanso okay asante amane no yantoto na se za netie na nanum bi anya ntena se wie ntira na nanum bi atena se wie akwa aba ma bekoso awase ama yeru akwa aba nsa eti asanso wo de mempere ho ansa ye twentwen na nanum bi ntena se na nanum bi ntena se ene waso ansi ana de bekasua na de anya sam ketwa o aso no ansi a de bekasua ma menkwa akire o kwa akire na ba ko peto ye kura maza enti sane be bia be kwa na kamentoma no ya pagu na me de se CJJ maso no left one anya sam ketwa yesre yewura otumfo bamu otumfo brempo nana amwatebe otoso nai Adoato hene orimpimu asiedu osabere makukodufo wahina nyatena se nana nyatena se dia na akwa ba mamu na sabre yaduru enuti amane ne amamre kwanso nananom atena nkonya nananom yesra mama murua akwa ba de amaye nananom atena nkonya mobama murua akwa ba yesra se de be ya yenche bebrebe no yemo emu ase na yentena se ubo mu ase a na watena se yesra mu a yegusua amamre ni amane no na yegusua no mesra achiamefo aha monhwe na nananum atenakonya yema yewura akwaba yesra ebre ni ho nananum atenakonya yema yewura akwaba abusua ne doso ayeba ma yewura akwaba yesra yenya bibia ne ntantam so yesra mu a nananum atenakonya nanampanifo mo ba sore na mama murua akwaba yemu ase yenyina kase yakwachia nanansam a yebeche yansore yemu ase yema nana akwaba entantam so yesra mu a sadia chame kaya no uduru anu abomu ase na akwanta abatire sa abatire no so mo hye so abatire no mo hye so nananom ma yewura akwaba nana mpanifo ma yewura akwaba
amamre ni amane yakwaso na yeguso a ye no media personnel no said your car no eya na mo agina chiri na mo azumi e de amaye sabe ya mo konkosi program na anim efisa ya wo areas bi wo hono mo a ensesa ya ma akwai e ma wo biemu e ko hono yesra ma wusa nana no matran konwama yeru akwa bawi a nana abusua wo hene abusuafo e baba be ma yeru akwa ba o se obi apega ne nsa ma wusa nana no manya ma akwa ba ne nyi ai nanso ni nyina mu ne se de ketenu si a etwaguo no yes e ka wakoma eno de bibia nim ubetimi adi asa ama no ayefe aye de kama yesra nana abusua wahina abusua yebema yerua akwaba wahine abusua yansore bema yerua akwaba yese ana adaje ni ho ebre ni ho osuoro kra ni muso nyafe anuti yesra wahine abusua monsole bema yerua akwaba ntantam ani biemu a yebesasa yebodin na mo aye ne ntam ade amaye na wahine abusua yesra monsore bema yerua akwaba yesra yemo ase ye nwanma mukura afna no ahenkwafo mo hwe no mumu ase se da be ye be contentem yemo ase besra mo a omumu ase wahine abusia mawunso maduru abema yewura akwaba wahine abusia yesra yeduru wa yemo ase yenda ye ho entantem esasa ebere ni ho yeduru na nani mu a yemo ase enda kura de ema no eni kwasa mo cha na nansem bebre two ene ema no eni kwasa mo cha na nansem enti ema ni titiru muduru ho a bo mu ase na dan wadi eno an woka ye besre ubo mu ase ana akwantentem de amaye uduru ho ano abo mu ase program no first part ye de akogu second part no ne aba be fa ye pese ye twa ni tientia ansa na de to aso bi ya shira uduru ho abo mu ase na dan ho ntentem ani biemu a yemo ase yama yeru akwaba na ya nane ye ho ententem so me free Adoato saa so na wo ufiri Adoato ye nyina ye free Adoato enu nti se ufiri Adoato a de ubetima ye e de beboa Adoato nkoso bia na wa ye de aboa Adoato nkoso Harry baby girl ye wo mu no yeguwa mesemo ye nuanu ye chensuo no guso ye dem ho no mo de said ye di ka che mo bia anko dem ho de wu pe bia no emrante ni maba wa na o mu she green emema no black she inside ena ade bi bo wo mo bo o prompt na na abusia ekwan ni montene na na abusia mo cha na wi amo na mani besra mo a na na abusia mo cha na wi a na wadane ho yesra mo said be ya honchi bebre na na abusia wo cha na wi ya dane ho yesra mo a encha no ena yegusuo no encha so ka asante amamere no ho elunti se empanifo ana wachia me etoto enchia na ne kwai so ena wachia me eye no mesre wo cha na wi a peja wonsa na cha na nanom kaye na dane ho yesra mo a wo cha na wi a peja wonsa cha na nanom kaye na dane ho nyesa ye beche yesra mo bebre
Any montane, and any montane, any montane, any monco, any montane. Chairman, not my goose was say. And Brantian, your Maya, why did you say you made a mobile son and I wear your fatchame? 8 years, Sama, your Pemema, Cassia Bass and Nine Conum. Namama Buamian, Sam Fidian Famukayimu. Said your bay a real program way no. Na, but I cannot tell you I know, Asha so. Tia Bass and Mantiano, Mumu Drono. Momuamian Fafidia, Famukayimu. Any montane, young Quasabaya, Ubo, no, I don't know what your Maya, yes, Ramwa. Unumusa and a domino dosso will be answered to the person or Baba Bachan and Nabi. Ain't Yabusiano anymore and quantum, yes, Ramoa. Ada Roma. Car number, a registration number AS 7807. AS 7807 2022. About your West will be quiet. AS 7807 2022. West will be quite master. Yes, and any montane and quantum, any montane. Boumuase, Nadano ho, Yasramo. Boumuase, Nadano ho, Yasramo. Otu for Brempon, Otu for Bemu. Nana, am watape, Watasonai. Nana Dwateren and America say, wow, you make a uniadia. One na wo otumfo bemu yera nana entwibu osiako nana bohahene wa wunim se wunua watia ne nachi na so ne watu ne mpanimfo se ne mpanimfo mra emeta wachi emanenya fe nana bohahene nana twibu osiako sabre na sinamu nana no baduhanu mu a yera Adoato hene nana mwatabe yababa ne obahema ene mpanimfo chidom Messasa institutions yamuwa Adoato say institutions ne bia ba bedura na mudi aba ya tro so o constitutions na ene asante enu ti kanundumakuo enyumakuo awodo aha chechiremu sabame chiremu mi na institutions na meka schools no eka ho sorry any enyuma no wana wo ma bia wo mu nyuma enso eka ho meka enyuma hospitals ahodo medase FM stations ahodo medase wo mo so a eye car ties mechanics for Lotto for no so what you say filling station for no so filling stations for headmasters wa ha mama ye huri ni nyina yes na sabe ye betimi abubo mudi na aye fefefe na medase na animo na tene yasramo na abusua ubo mu asia na wa filtam yasra mu a na abusua yasra ubo mu asia na wa bo wachintam yasra ani die mu a efidie no yegusu asre okay mi hunsa mi ne sige so opemrantie ni biaba ti sige di sa adwuma no emaye animo antene Animal Anthony. Nana busia animal enko ani diema animal no enko ani diema Nana yere wahene yere Mesra ya mame enei yesi bema ni mubeya dua nejina oba oboni chidom enuti Nana yere wahima fefe wahene yere Lady Judith Nana yere na ya hoboa wone ahenema ene wabusia Nana yere wone ahenema ene abusia na mo ya hoboa abema yawura akwa basronko ekwanso Wei etuo ato Adoato yenyina ho nche bebre yenyina na nche yasramo a ani mo ntene ani mo ko Bra Joshua baby a wo bia bra sije pese ohu wo Bra Joshua
Bra Joshua, CJ person who wana mrante na ba. Bra Joe. Na me ka wo se. Ani montene ani monko. Na na yire ohene yire wadaro baba ma muso. Ya maame prakope Lady Judith. Ohima fefe. Ohene yire wone ahene ma nyina. Na na yire abusuan so mata to ama na yefe. Na yire wone ahene ma ene na yire abusuan ye mema yewura akwaba. Me ka wo se enei yenuanom Fish TV and Radio. Omo ewa yantamo yenuanom EVTV. Ezo so ewa yantamo ha Wuntumi TV and Radio. Omo yantamo ha yenuanom RFM. Ene television. Omo do so ewa yantamo ha Opemsuo Radio de yanu omo na ahyase May for Adoato no 1st May efiti ase no Opemsuo yanu omo a Opemsuo Radio ya hia nana anase ya mana kwaba no eno an yegusu eno nti eduru so a chame bebodin ama waba nipa ni bi no wo hono mo a wo mo aba wo pese wo mo chia na nya nuru ho mo ntwai ahenema nana yire ahenema ene nana ayire abusua yasramo se moma kwan ama ahenema ene nana yire mo so enkoma nana akwaba enchana ni yegusu no uduru wanu mo ana mo abo mu ase ne sebe ya ohene mo betimi ne ma akwantem amaye ni nuanom so ema nana de wadu omu nyina so ahya ne yafrumo ahenema omuchan abrofo memai asante omote eba brofo no so dia omote no beka uncle omo na kasa wo mo se ano uncle dia eno na wo ka no asa bisa nsa wo sesai o say go you ni mama onim sanko from kasa brofo no omo ayi mpanimfo no go you oni di watam mpanimfo brofo eti yes ene get away get away na say asama ba fie no eno na wankwa press for na ta ka masa mesre o mesro ya ma pa chia wo no me uno adankwa me the chief inspector me uzo no amu wa ha wo amu te ha ene ono so yanka go you and get away one day na tell you they are different no your argument has fallen flat what is abrofu no abozi for muka brofo pa o wo brofo different no mesro o de me no benya asem ha o unu say Ghana army forces so do before complain unu mo fa chia o ha ye nsuro mo ebe beju charge obeju charge the chief inspector achia ya ma director ya ma akwa ba yie pa obantamo ohene yire ohema na mu na ma wusu achia ni wuransemo na yire efatao ohene yire esew wate agora na ye de enyasam ketwa kra enne sade amamere ne amane no me hwe bi wo manisuo no enyasam ketwa kra ani montene yasramo a ani monko yasramo ya karo na ye fan life e wo Opemsuo Radio saa so na Opemsuo TV saa so na YouTube no so befa saa so na Facebook Opemsuo wo mo fan nyina life eti esi akanya MC na me ye na medame mpamu a ka mehwe ni nyina kroje wi na ma like na ma sai so ahye ama me nuanom wa ma na ni mu ho ayache yasramo animu no yache enkontam yasramo a animu no ayache enkontam ai George na botio ene ono susu gireginam piao animu ko animu ntene e ba cho wa bo unit committee any committees ahodo no wabo dini Adoato unit committee no any may for Adoato planning committee na mo aye ntem na oba be line so CJ CJ wabo adwuma yie papa chairman Afram me aminua omane unit committee secretary minua Malam Abbas wabo adwuma yie pa me aminua Big Joe be Joe fa adwuma saso na mam yenu na ka ho mama Cynthia ne one Angela Angie no Angie baby girl Angie kran ho mfa no so still na wonu say na ni brabre no wa emere wa fo ne say o sefe into ogusu sefe what you say hey Mohammed Boto wono obehia mantratom Mohammed Boto ne twato no Boto ne twa alo pasa man no fom edi we me ma kwa shanes edi ni yesafa na pane a so bra ma brembra
Adoato Unit Committee. Morning May for Adoato Planning Committee. Yadamase Maya Juma Yepa, Yamishiramo. Sa. Na yesre se papanom asofo. Yahun se papanom asofo esoso waha. Papanom asofo so eba kwama yewura akwaba. Anuti en sorry. Yemu bi yatima tenemu na. Momrai. Papanom asofo so bekwa kwama wohene akwaba. Papanom asofo yesum ewo Adoato asase so yebekwa kwama yewura akwaba soronko ekwanso. Efisa wa mo susu firi Adoato. Na ye nyina ye firi Adoato. Wia asofo a ewo Adoato ene wo mo invite wo mo nyina na se yefra wo se wo so meboa ye no wo mo nyina na aka bo mu no animu nko amana so koma nana akwaba ye papa no asofo ema ye wura akwaba wia nana hima Adoato hima wo ba pani akosia sewa mehun se nana ono ani wura wa ha wakatache obo ne yiri chidom na ni wura soso oyo hempon otumfo brempon amache barehene ono ane sompa eno no amache bare sompa hene na ayabua mehun se wone na berewa ene ni nuanom soso wa ha e wose okoma ne yiri ene wono akasa ni wura soso akwaba enuti ya papa no masofo ewia oba pani ni kunu ene na busua ni nyina ya wesle se line no yebo within na se hwe line wa no wato bo ase isan se eba sa we gina wo ake animu enko wie adwuma na na yegusuwa no dwuma die na na yegusuwa no we no na ebe me ache kakra ye wi ade aka de enti na animu no atena ma ye nyakwae afria Mesramo animu enko nana no machi amefo mesrema dodo na mo yemu omumu ase ne yamla yachi ani diemu a mesre animu ntene madaroma nana cha matemo nkan ho menim se yewura na penisa se obeti ode nu betu nu mu na emom yesre se eya na mama mu so afifiri won tema maye animu ntene sa mesre wo chia yewura wi a enyina gina yenni nkomo ho Ochi awia ye ni nkomo yesra enye nkomodie bigi na wo se mi nua bigi odi num akwoto na ensa ye mama na yefe Yesre said American kan ye ni nkomo bebre ewo ho ebe papa no masofo de we de mbetimi aka eja ene woba ene soso konkona guna na so monko ade megitum sa na say the Holy Trinity in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit na mo de guna na so ede amame ya papa no masofo ye de mase mesre se oba hema ni kunu ene na busua yesremo ekwan ni mada ho yesremo ma ye nche bebre nana hema Adoato hema oba pani akosua sewa ono ani wura awoye amache bare sompa hene me amedie nana yeboa okatachie wa ha mesre woni abusua oba hema ni kunu abusua yesremo mo mama muso yesremo a Waba penny Adoato hema nana hema akosua sewa sabre wono ani wura ne akasa media prekope otu wadaroma nana mosimo be kom anim Ewura brempon amache bare hene ne sompa nana sompa hene mehun se mi ame fada nya badia
ene onyame ne hu ye hu fa ho bono na ho nto so ho anto wo dia na efiri wa se yenyina nya ho to nso so a na efiri Awurade Father Awurade asumdue no ntena da ma hu se me na jimachi hima ene na jimachi hima na mu obo no an de hye na na sompa obo ni chido mesra nananom yese betima akoyanim yebetimi akoyanim yesra mu a 2 nana hima kunu abusua yesra yebetimi akoyanim ma hu se ye security personnel yempanifo wa ha Ghana Police Service, Ghana Immigration, Ghana Fire Service, Ghana Army. Ya hu se mpanifo wa ha yesre se security personnel se wa nyina so obahima ne kunu abusua enya chia wie ya ye security personnel so yankoma yewura akwaba so yankoma yewura akwaba all the various security personnel ai wa ha enyina yesre se yankoma yewura akwaba Ghana Police Service, Ghana Immigration Service, Ghana Army, Ghana Fire Service, and other security personnel agencies ni nyina yahoba mbofo ya wa nyina yesramo yame yemuso yankoma yewura akwaba yahoba mbofo ya wa ha yesre yemema yewura akwaba yahoba mbofo ya wa ha nyina yemema yewura akwaba ma hu say yes emema wa ha Ghana Fire Service, Ghana Army, Ghana Immigration Service, Ghana Police Service. Ma hu say penifo so aduru ha yakoma yewura akwaba na moma yewura akwaba sade ye no kro no monya ne sa emfama ye enra so Adoato fo no mo amoje cap no enche na na be ma mo kwai na mo so mo akọ efise na mi nua asenso mi ansere se ye nua mo abode ko mama haruma ye fe yie pa na ma hu say fine no asensuo na wo mu no yasa omfa bingum aye ai mesra na ensuo no omfa bingum na mom enye de yanom na kohwehwe agum dabi de yanom na enso me why enti mesra na ye behwehwe nsuo o pebi a yenko lay pipe ahoma ni bi ma no na omfa ntum why sa na yegusu a security services no na egusu a wo mo ekwa akochia na wo mo wi a de di ho no no chame be body amaye na wo mo so akono akochia bi enche sade na Adoato fo ni di wo mu djuma no wo mo so ye be makwai na asaso na mitio mesra se ye nuanom dia no ye hodi on for now ye be mo kwan e bre ndudu ha esanso mumpo awaso mu ni nana edigi mfonyini May for Adoato 2025 football game no the winners awase omo be showcase cup no enunti ye be mo kwan na mom enya mprempren me nua me da se so atema se ma hu se sabre security personnel no so adu nana ho a omo so manana kwaba Ghana Police Service, Ghana Immigration Service, Ghana Fire Service, Ghana Army lano ayetia dia me ka se osino nana adwumayefo no bi awa ha Eastern region ekwane wa na o matimi aba ewaso mutimi chia nana mane yafe enuti Eastern region nana adwumayefo osino yesre yemama nana akwaba ententem so eni diemu a madawro manana adwumayefo na muwo osino no madawro ma moso monsori ai na moso ma me ka line no ho na yanyama no enye fe madawro ma ye bodin na apa no mo aba na yaye ntete na yenya kwa mankasim nkwanta hema ma hu se mankasim nkwanta na yenya kwa abrewa wono so amana na amo na amanu jamfu a kokofu aboso oyoko hema na ima so abema na akwaba osino na adwumayefo no kurama yade Eastern region kwane wa omoto so abema na akwaba na adwumayefo no eba no hwamu na ebeto so na yebo mu di na omo so hu se line no ayetietia na omo so aba beto so ene ye kone saa kakaka amamre no yamane no eno an yeguso na nchia de asantim yamponchia enti sadwuma de na animu entene yasramo a animu entene na enchia no enche ewose de ba esi esanse ebra no eko enuti enchia no enche ewose de si na mawusa na bere wa ha nana maame yafro na mo na firi mu pie ya no mesre se edom ni firi dwom a abere wa de mu so ni mu kakra o mema on fa ni hira emema ne ba emfa emaye nana maame owo ahene na mu wo ba tampa ama kwadu yasre se edom ni mu eda ho a ya ma nana maame emfa ni hira emema ne ba emfa emaye
Animu no entene emaye na dwumadie no yento aso enche yede nchia no se le chame ka ye ne betwa no so na dwumadie to aso no yede aba beto aso we ye Eastern region na adwumayefo no ene guso a wo mo echia no wo mo beto aso achia na eduru ba bia de wase yede ka ho bia no yede beto amo so adwumayefo no ani montene adwumayefo ma hu se ene yewura a okana nanom ho ewo mpanimfo mu ewo adwuma mu me a mi wura prakopa no mi twanem nane efre no ni Odakwe the first ni Odakwe the first ene ma hu se ohene me a mi wura prakopa no katachie na wanya trase enuti ono ane ma adwumayefo mo chia wi a na se na wachia atwato ni Odakwe the first wahene wonya chia wie wona ahema ene ne mpanifo nya chia wie pe na se enchia no e wose adisi na yato adwumadie no so na ye ne ya ba nyina so ya hwe amamakwa ba ama no ayefe yesram bebre yesre enkwantam adwumayefo enkwantam ani die mu a adwumayefo enkwantam adwumayefo enkwantam adwumayefo enkwantam yesre bebrebe adwumayefo no enkwantam ma mesre ma tese adoato efiewurafo adoato fiewurafo yempanimfo wa yesre ani die mu a yeso ba komana na akwaba adoato yefiewurafo no mo yesre ani die mu emu so as na yewura ni Odakwe the first mena na amani mu so Nana sorry ni Odakwe the first okatachie be ma na ba ni muso no wonen ahemfo en na hema papa bi ni Odakwe the first me ma me antena wo hema fefe me huna na mani agese owo me nyame nhira mesra nana asori a wo ba ni Odakwe efiewurafo mesana mo so maka ho esansana na chia wi ano no ye tena se eni die mu a Sanetie. Adoato efiewurafo so na eto aso kana nanom ho no. Na omo so akwa chana na amana na akwaba. yesre ani montene ani die mu a ani mo entene Adoato efiewurafo ma ya mana ye fanyame hyehyira mu ye pa Adoato efiewurafo ma ye ni nyina nyame hyira mo ni Odakwe the first ni Odakwe the first me akasa mi wura prakopa no ni obema piao Awusia obi anya no ho abotre e wona na nchia ne mu me boss ni osino me hu se obo ni Odakwe the first obo ni chidom ye pa efiri se ye nyina behwe ama wo se osuo nanim enye fe enti ka ye benya ka be ma obi a achia animo ntene yesramo animo ntene yesramo kwanta ma yesa be ya osuo ne ye be wie ansa na obe bless ya wa bless ye animo entene yesramo animo ntene yesramo a enkwaden enfamaye
and challenge and I mean, say, Bobby, na said, Bessia. And Chiani Momudia, Mestre, Kokobo, if you are not more. Minimum say any panu be antiasia. As so anya ne ebo apaye. Nananom esre said ye ewiamu siteno ye ti o ma se. Wo bia be pese obecha na nansem na so be bia du no ye ntwa so a. Dwumadie ne nkaye edoso. Na mahu sanana ono ani kuo. Nana ni kuo awo amache bare ye duase nana ono ani kuo amache bale duasefo yamamo akwa abaso kokwan so. Mesra obi ancha na bia mani die mu a. Yahu say Kumawood stars no Kumawood stars Papa Kumase Shefo mahu say omu nyina so abedu dedede omu so abeta na chi yesre nananom enchia no ye de asi enchia no ye fancy yesre mo a Kumawood stars so na adu ha ya da mase ya mama kwaba minua Abaya Yantuaso na Yantua Jumedi no so yendeda empanifo na di yan content amasanso mesamo biasefo no mesamo amunya botre yenkase ye mamonchia nya sa na ye kire yese muntie ye bese ye program na se ye beba mo achia obi anya botre yesremo utie program de ye twa so sa de bi behyem eti obi anya ye ho abotre munya botre se ye pone ana me mamonchia de a Asanso mamesra o mempe manso pentokwa na nani ku oduasefo monto aso na monchia biasefo mo mese biase amache bare monto aso na monchia asanso mesra o biase ekuofo ekwachia no dwumadi ato aso asanso blawachi na dwumadi ato aso no boso ne akwa anim wa abla duasefo nso so echia why mesra wa anyesa ebra no ekọ animo entene Nana onwa ni kuo nana chidom ohene ba wose kwa me gentiri show ma mukuo eye duase eye amache bare ma won se duase fan club wo mo so na adu ha asanso yantoa so asanso yantoa dwumadie no so na wiamu nya ba fa so wiamu nya yantoa dwumadie no so se ebe ye den ebe ye fa na ebe free enipa atwotwo road ayato ye nsade afre wo mo abutantimfo asabe wo mo so de wo mo nimdia ene wo mo kra wo mo sika no bibia Harry baby girl Harry now ya hobo Harry now ya hobo na wo be nya say esa nipa we nya ebe yi wo mo adidi akyere mo eno ti say ye sister ye bibia sister Harriet o say e wa ha wo mrai na wono ma meyi mpanifo atete sei no wamfa enkyere abusia say wana Harriet e be ba me na ye fa bon say pra ne fa ma ya mo yesem fama ye nua ba Harriet wa bra empanifo etoto nsafre mu wa beda o madi ade amaye yesre ye empanifo no sade hanu mai beja no ye nua ba ne kasa wo fom na emo mu wa ha de akanya ne say ya ma wakwa ba o wa hanu mu a akwa ba na ne de be ma ho enu ti Harry sa na ye nko no wada Roma. Good afternoon nananom. I am from empanifo amotwa hashia mramhye bejafo asofo aboafo ayeto ye nsafre Midin de Abena Achekumwa or say Harriet. Adoato Dishekunkuno. It's been a week of great pleasure, blessing, and a reunion to have this program, and it's making it educational. We are particularly privileged to have some distinguished guests join us today, and by virtue of the associate recognition, we won't be far from right to have them steer the affairs of this event. Nananom, with your permission, the first on my list is Opemsuo Suedru Nana Kofi Donko. Opemsuo Suedru Dabeng Nana Kofi Donko. Opemsuo Suedru Akwemu Nana Poku. Opemsuo Suedru Nana Poku. Opemsuo Suedru Hima Nkoswa Hima Nana Ama Buachua Yadom. Nana ama buachua yadom. Nana ya dufie poma otosumienu. Edujama hema. Nana ya dufie poma otosumienu. Edujama hema. Nana osai kwabena. Edujama jase hene. Nana osai kwabena. Edujama jase hene. Nana krama donko. Opemsuo bemu hene. Nana krama donko.
Otumfo Bemuhene. Nana Ohenewa Esiedo Tosumieno. Nana Ohenewa Esiedo Tosumieno. Achim Jaso Hima. Nana Osei Kobna. Nana Osei Tutu. Amachebari Chidom Hene. Nana Osei Tutu. Amachebari Chidom Hene. Barima Ohene Kofikra Okase Kasamu. Barima Ohene Kofikra Okase Kasamu. Otumfo Bemuhene. Nana Enchi Buesiakon. Boshen Hene. Nana Amanu Jamfua. Kokofu Abuaso Oyoko Hema. Nana Frempoma Ajewa Azabraka. Bramai Hema. Yes, Rama Mochiano, any moon content maye. Yes, Rama, Harry, young queen. Honorable Asenso Buache, MP for Bantima constituency. Honorable Asenso Buache. Reverend Michael Asare, Assemblies of God, Adoato. Catechist Stephen Dunker, Presbyterian, Adoato. Senior Presbyter Mensa Nimo, Pastor E.S. Echampon, Adoato. Reverend Father Patrick Ba, Good Shepherd, Adoato. Reverend Philip Ohene, Emmanuel Resurrection Live. Pastor Boachi Yadom, Testimony Temple. Honorable Affirm Tufo, Unit Committee. Queen Dakua, Miss Golden Stool, First Runner-Up 2023. Apostle Kwaku Asare, Assemblies of God, Adoato. Mr. Osei Solomon, Okunkom, The Gentle Show. Mr. Osei Solomon, The Gentle Show. Honorable Daniel Omani, Unit Committee, Adoato. Honorable Kingsley Asante, Unit Committee Organizer. Honorable Abbas Musa, Unit Committee Secretary. Thank you. Mea medofo Harriet yada wase se empanifo meka se enye omunku a wunum se edom ne doso enu ti yempanifo num bia wanti se ye nuaba ne bowdi no de kanya ne se edom amaba nyina mufifiri achichiri bencheye asante kumase munyinara yemamo akwaba sronko ekwan so minua asenso yehwe ne yemfa agro ba kuntwamu na agro no wia afi edudu eye speeches no so na yesre Adoato unit committee for samon prepare ye manu bi ebedi asakakra bi ama hanomo aye en Kenya ye manu di asane wia unit committee ye num se mo won hyehyeye ene mo hye mo manfo mo de bagum manfo anim enu timi nua be ma asenso mesre quick na wakọ anim tantam e de amame na asenso ma unse yewra otumfo be mo otumfo brempon Adoato hene na namo atabe wotoso nan wono anua nana asante nidi ayemide ye papa nana asante sabre makokora so na adu ha obema wono anua amo ene yo na asante ye de wase yama akwa ba asenso yantoa so sana me nua na cha me de wase se nananom asenso be ma me so bodi amansa me sere se nana mame abrewa munso ne mu onfa ni hira ema ne ba mame nana mame obahema amakwadu yesere mo mane anchia etwato yesere mo a se nana eguso a wo chia no na winu se nana sante adankwa ame nana sante nana emu akwa ba nana eguso a wo chia no na kire se de nana cha me kan ye no e wo se ye de agro ba ko etwamu enu ti mi kwa Imam Malik na makwa kofa wo mu yi chia no so baduam sabre asanso hene otumfo brempon nana kakaria pau be makatachie me amira asanso otumfo brempon mesra nana du na so ayama muso esanse wo brempon enadu ha obema nua amo asanso hene nana kakari apau be makatachie no da sebre ya da wase yama akwaba me nua asanso ko anim sa na nana me de wase enu ti agura ya ba bedie no aye Imam Malik fo ena eba bedi sa agro e de akere ye ena no adwumadia ye di ye no wo mo any school a eye choreography na se yi kire no ya frɛ wo mo se wo mo mrai na wo mo so ema ma yi bibi emfa kire no nti se Imam Malik sa mo aye ready a ba bia mo gina bia mo ma mi hunai na fa de ye hyase emfa ema mo
Imam Malik me ba shawo hefa. E ba shawo mu gina hefa. Imam Malik Misramwa ya bola samwa ma e be kwa froso. Ma usa ohene maame abrewati anamu na ma ne muso. Ya foro a yawura wo firi mu pie ye. Sa. Wo wuduo enima bayan. Wo wo ahene wo anintini wo akunyini wo asono. E na ba tampa na mu ya abrewa oba hema ama kwadu na na maame sabre abrewa na mu ana di nshira e koma ne ba. Na yesre no kolomashi for kolomashi mobako outside yesre ma kolomashi mobako outside e dia maye kolomashi mobako outside e dia maye enkwala na gro na omo bedie yesre mo juma die se de na dia to ni beti so se wo pe kakra dia ko konfanochi so bodiam na usa sabre yi otumfo abrempo miamura na na jey bana hene ano kase hene meka so otumfo bamu wonu ani nua prekope ene na na mo atebe ano kase hene sabre na na wonu ani nua obobo ni chido mama na ye amana ye fe da sebre yama akwaba eburu se da sebre yama da sebre akwaba yahwe Imam Malik fo no ebra kolomashi fo no efri dwenu mama ye no yesra mu akolomashi bobo akra na mama ye ni ma da wo yesra mu ana enkwala no ebeya yesra mu kolomashi yanko outside kolomashi yesra mu yanko outside yesra mu kolomashi yanko outside yesra mu yanko outside mesra mu kolomashi tie yemia yesra mu yanko outside yesra mu okay DJ yesra mu ani demo esase everything now yesra mu mama kwa na mama why Anyona rusalamu alaikum. Salamu alaikum. Anyona rusalamu alaikum. Salamu alaikum. Adibila mo obie. Salamu alaikum. Ani koma mo obie fe. Salamu alaikum. Anyona rusalamu alaikum. Salamu alaikum. Sandega na rusalamu alaikum. Salamu alaikum. Ambela na rusalamu alaikum. Salamu alaikum. Yorobodi na rusalamu alaikum. Sanya
Kenya se hima nana yomo abeye. Otu for mame Kenya se hima. Yewra mame prakope asansu so boduom. Yewra mame prakope ena sabre wadu hanu a. Enei otu for brempon otu for bemu. Na mo atebe. Woni oba pene Adoato hima obema mo amo ene moniyo. Yesre mahunsi amanisika no ayera. Table no homo fan kwama wo mu mane nyira. Why? Say madam one wafa o de fabra mi wi amete o de ama o. Mesre mo a. We man tip. Me man tip off. Me man tip off. Na asenso unim say ene romance of penny yama sofo atenase ache yie pa. Unim say asore ne ye no emu na na wo se kafada o shira na na ene ohema ne mpanifo na susuna na enya medrui father or sre we de enye closing prayer ono ani shira no obese odi shira na ansa na father unim se yosom wie no ene wontimi ko emfa bibi kran kana no eno ntia besre ama Romans of Penny Reverend Father Patrick Ba father waba aba beshira Adoato obrempon ede amaye ya papa father we de wada Roma eni die mu a ya besre se obebo anim na wabeshira nana ede amaye yasre eni die mu a father wada Roma na committee moya ahomboa father mpa bono otwagu wie ya unit committee anu di sam kakra bia mode beto Adoato kromuni nyina nim no na mo so moya ahomboa ede abeto kromuni nyina nim ede amaye yasre father wanya tanka ni mu ana father ntana ka ni mu dia ena na yasre se Reverend Father Patrick Ba Good Shepherd Catholic Church Adoato me hu se papa ba ene papa dade a eja no oba ene soso konkunu ne di mu ya mu afri Awurade ho ono bo sro ni asase Awurade uyamobo wati ase we ma mema father mna nanim se de be ya father mpa ye na ka first part no ho na mo na nya nurunti e na ye de be hye second part no e wo se ye na ye nsoma na ye kama ye wi a unit committee for mo na mo beba na mo speech am atwe no krokrokrokrokrokro mo ba no ba bie so de a kire ye na ye te Adoato no ya bi ya kwa nkofra nto e wo mera ne bi mu ana nsem ne bi mu enu nti ye wo nsuo e wa ha ye nche nsuo mu obi anya binom na de ka ho no so ye nya ne sa ye besre se nkonwa no ebi wo ho no ma esisi mu se wunya ba bi nte bia no wagina ho no no wabra nkonwa ne bi sisisim na waba betena se ama no ayefe enche akwada resua bi anwene ade bi akwada resua bi wanwene ade bi oso pese obi yeso se unit committee for wia ye be makwada no nso aba na enu wanu no na nim ada ho na ahwa kwada na de na wanwene no e de ma Adoatofo no wada na de a kire yai ama no ayefa busia ye be sere se na etirimu pone se obenya kakra na wanso so atima kwotworo Adoatofo ye dini e wo konfo anochi yibi ma no enu nti se nkwada ne ye bibi na eye fa na mo abetu bibi de agu nkwada ne so na yesu ye di ko table no ho na ya kwotworo firi Adoato ena no mo bubo odin wo radio so no ye din amabi ye absent ni nyina ka ho bi nti na ese da bi opese oyi ni ho adi de cha Adoato man na yesu ya boa no na de ye benya bia no ye de akọ asanso yesre se na nani mu ho mama ho na ho na father ehira nana father yesre woman ehira ma unsa sabre miami elder the Church of Pentecost elder so ababeduru the Church of Pentecost elder ono so ababeduru mesre se mama na nani mu na ho mama yewura ni mu na ho na Catholic ye priest Reverend Father Patrick Ba onfa yewura ne ohima ene mpanifo nyina enko Awurade anim father wada Roma betimi ahyempa ebo na se yesre bebre ye bompa ye ejano ene obano ene sonson konkro ni dimu onyankopon ye dawase se enede wodi aya chede amaye na wate ewiemu na wama adefefe se ye hunui ye dai na ede chewon kwa shronko so yesrawo sabemano ewiye amaye afe nso ye dawase
Sewayi Oba Shronko, Nawayeno or Hine Ede Ama Adoato Ekroyi, Yenim se, Eyawo and our freno, and our deno Ama Ekroyi, Boano Nakane ho, and it trimupo, Nesiswadi Hunu, Nenade Sunina no, Mano Emremu, na Timemufo Enya Hoto. Any any dear Efanso. Yes, Rao say, dear Obey Biano, to insurance will go so Emano enye ye. When a cry to the end to me and to the Nano, ya de fe Jesus so, or no one son some concrotias ye de hine, wamra any area ye. And yeah, ho. Erade and more entna. ano sonson tena For the man come Yankopo in Shramo. Ejano, any Obano, any son, concrono. Asumdue and Camo. And count soon. yɛmɔ yɛnsɛm fama Reverend Father Patrick ba enhyira no nyame wansi dan na ɔdansifoɔ ɔbrɛ nyame na nso so na si hene sɛ nyame si wo hene na sɛ wɔno a ama ɔkyi dɔm a wonim deɛ ne wahoɔden ɛntimi nyɛ ɛno nti menim sɛ Reverend Father Patrick ba ɔde Adoato hene ɔbrempɔn no mu akɔ awurade anim deɛ awurade no abɛyɛ ne kanea ɔbɛdi n'anim ɛwɔ ne dwumadie nyinaa mu papa asomdwie ɛnkɔ so ɛne wo ɛntena daa asan so Bra. me nua kɔ anim Yo, bra me da say nyame nhyira wo. Abusia mesra mo yane a ye chia na na akwa aba no. Mo na me twa mo because committee no e ba be kasa. Ensem so committee no ba be ka no. E wo se nana etibie. Ifiri se eye nana e no omo be boa no. Enu nti mesra mo yane a ye chia na sa ama na akwa aba no. Mo nkeka mo ho committee fo ni nyina mo adawroma. Planning committee, any committee for any mumra na unit committee wahu mate mumra unit committee for any munyina mumra Adoato asan so nana mitio mate sɛ waka planning committee ama yi no afrim aha yifiri mu ma ntɛm yi afrim ansa wei ɛyɛ deɛ yɛkɔsa live mate ase yɛne ayɛto aba yi Nana wɔ mate ase mu yi aha mahu sɛ chairman afram chairman na mu ne di kan awaba miami nua Dr. Omane Champon no hey gadinga secretary Abbas ɔbɔ adwuma na can promise wai mahu sɛ can promise ɔte table ho sikawura Nana Champon deɛ wayeram sesa na so nya hwee committee Madaroma ha o ma ye ready nana so animu ada ho nana animu ada ho nana etie na so yɛsrɛ Adoato kuro no sɛ committee ensam no omu na wɔso mu tie ne yie ɛnɛ deɛ nti a yɛhyia wɔ ha nyinaa ne sɛ Adoato kane Adoato no ɛnyɛ no ɛne nɛ utie deɛ nti a yɛhyia ha nyinaa ne sɛ kane Adoato no ɛnyɛ ne nɛ kane no nana kuro no ɛhyehyɛ egu akwan mu a ɛnyɛ no na sesei ɛbɛkɔ so ɛno ti na nana ahyehyɛ sɛ na yɛ ɔne ne manfoɔ nyinaa ɛhyia yɛni ha sɛ yɛbɛsa kɛkɛ ɛno ti kane Adoato ne hɔ deɛ a ɛhyehyɛ biara no yɛsrɛ na yɛtie ne ahyɛ ne so unit committee yɛsrɛ mo nti unit som mɛhu sɛ miame maame na antena ɔhema fɛfɛ wedi ada di lumba mesrɛ me maame na pɛ baabi papa ma ne ntena wate na ɛnɛ metwa mɔni hyɛ ne botom mesrɛ ma ne baabi ntena maame na wɔwo me no maame nyame hyira wo committee yɛbɛtie mɔ ne sɛ oji aye ni nyame why abusiafo yɛda mo nyinaa mo ase ndi kan no yɛbɛkyia Adoato hene otumfoɔ brempɔn Nana Amoa Tebe the 4th ɔne Adoato hema ɔbaa pɛyini Akosi Asewa ɛne Adoato Atrankonya yɛbɛkyia ahemfo a ɔmabɛka yɛnsa ɛwɔ dwabɔ yɛase
Yebechia Adoato mai. Yebechia osi nofo nyina. Yebechia amache barefo. Abusiafo edikan no. Asida kese enkoma Adoato hene otumfo brempon nana amoa tebe the fourth. Say abusiafo endikan no yebechia ana yebeda Adoato hene nana amoa tebe the fourth ase fi say yɛde si akunya ne so ɛwɔ Adoato ha no wanyi committee for emu from day one wɔne yɛayɛ adwuma soronko obedi ade foforɔ no to ne nsa frɛ committee for no ɛma yɛbrifu no Adoato how a state na akɔdu anase Adoato bɔbrɛ no abusuafo nana so tie no asopam Emma yatu anamo akodru baby a yenim se Nyankopon tonsupa guso a ebewie yi nti aseda kese enkoma nana Adoato hene nana Motebe the fourth ene na trankonya se omoji yetum unit committee for yeni assemblyman se omone yebeye adwuma Emma Adoato nso afa ne ntuma pa efra nana Nyankopon hirawo etoso biemu nso ye committee no anase community no ye wo emra kakra bi a ye pese ye community for no ehu ana hye kakra ye pese ye committee for no ana community for no ehu de edikan no eye se community member se woni unuanya ntokwa ana se mente me ho ase bia yesrew manento committee for so na enkodu na nanim etoso biemu nso emma community member bia mfa mra enhye ne nsem se obi ayese nti wawo de mra no ehye wo nsem akọ ye anase odu kwa kosiesie abusiafo eno nso emoy etoso biemu nso obi antimi mfa ne pe enkotwitwa ennua bia e si bebia anase galamsey anase mining wontimi mfa wo pen ko pe baby se wo ye mining e wa Adoato etoso biemu nso community ni bia ni ho a obetimi atiatia obi afa ahodie so etoso enum ni nso se yehu se community ni bi a involve ne ho e wo criminal na se wakɔwie ade anase waye nyamo nsɛm bi a yebema emra no ene na di etoso biemu nso community engagement bia na se community labor ana communal labor bia e ba so a yesrem mo se community ni bia so de no ho bagim enkoye se asemasi ni obenten nko ana omufie ebe nko aho nti yekoye adwuma omonko ana ese omkonom kokoye adwuma abusuafo woti Adoato wa se nko ade adwuma die bia ohene ne penifo be bia no ese ye nyina ye de ye ho gim okay abusuafo etoso biemu nso se unya case bi anase u face challenge bi se unsuo na emma o light ho anase akronfo na abebu gate ani ene nyoma keka ho bia yesremo e wa Adoato ha no hunu o committee members no na enyoma bia aka bia no omonhwe no monyema etoso biemu nso 2 months bia no yebeye communal labor anase yebeye clean up exercise e wa Adoato ha say yebesiesie ye mantamu 2 months bia no Saturday edikan bia no yebehwe na ya nsiesie e wo Adoato mantamu num yehu se obi de ne ho age ndroboni mu se cocaine wi ne de atoto asoso na abusuafo yehu a yebema emra no nso ene wadi ene etoso biemu nso
say fundraising and as a donation be able to so a bit to say the can say if you feel for no you bet you sika bino ebia air cost bia na committee for no and a baby see almost so na could drew ye hene eso abusuafo eto so bia so moma yen hwe say ye nua ye ne tena na se obi a ye ne wo ye ne ba bia no yen hwe say ye be ya ade a entia ne fa ahodie so eto so bia so ye na ye nyen emmoa no yen hwe say ye de ye mmoa no nyina be gubuom yen hwe say ye de ye mmoa no nyina be gubuom say ye be gya o mo no mo ne nam no busuafo yen hwe ne yen gya sa yi no because zongo mo me ba say no ma hu say nantwie ne bi ne nam ho bebrebe si ye na mmoa no ye de ano yen hwe say ye de o mo be gubuo nim abusuafo we ne nsemfo kakra ye de agu krata so a ye de bre Adoato man na ye nyina ya hwe ne ye di so na Adoato afa ne ntoma pa afria Adoato ye nyina ye nim se Adoato kro no eda ho ache ye wo ye nyina ye wa Adoato ha sei ye hu ade fe sei da sei ye nya ohene for the first time Adoato enya ohene nie ti yesra mo ye nyina ye mboa no na ne tiri mo po no enso embam yesra mo yesi wonsom woni nipa se community be koso a enye individual adwuma ye nyina se me di mi hu ni na de otimi fie no so won di ni hu ni na de bia de ball ba be gu mi fie a time bia no kro no entumpon ti yesra mo a ye mbo ye hu modern se ye be boa na ni tiri mo po no so abam ye be da mo ase ya mo yesem fama Adoato unit committee na ena menua afram mintimi hu say ohun say guess no wa and afi ne pressure na body I don't know esa no yi ni ba ko ba esa kasa no obi tia enya ne de Mr. committee kasa mem ene wa be kasa ba wa we kura ye mere wa fo e mom ni nyina mu ya da wase abusia me to aso me di kaka chro se akwada wiso bi e ba be kasa bi na emum ansa na akwada ketwa ba be kasa bi no ya di bibi hye ansa na akwada ketwa na ba na de ne ye de hye ho kama mintie ene na ewo se yewura asenso boache na mu wono amu eyetina no disem wa ha sa na Adoato kro Adoato adehye no kro ne nyame anim ni honorable member of parliament Bantima constituency yewura adwumawura ni monyamfo asenso boache odudu abiripie meka se obai madodo na yehui ye asore no obetena mu na nokre wani yewura esanse enadwumade ni doso manogusu kura oti wiem hyemu a okonkenan enuti Adoato yakoma so ade nyina yewura na mu ene ne kan wode ato nanim ama yewura asenso boache so ahye bose na nanya ba wobrempo nya ba de onyini muda de sefata Adoato bia wone nana enkitahudie no beye mapa na waboa ama Adoato afri adumu akwadumu enuti Adoato adehye yewura asenso boache obaye meka se wone yewura wone no adi nkomo a kuro no Adoato eye nanamu atebe nanamu atebe so na ye Adoato enuti se yewura asenso anya hu nana Adoato hene dia na kire se wa hu ye nyina enuti baabi a yewura adwumawura honorable asenso boachi obia ye nyina ye mana mo ne kan chane se onyame ehira no bebre na onum se honorable ko wato ase o eno na me baby ka me honorable say watese nana ebekukuru ahemfie ede asi Adoato enti wa say sai honorable unim metio wo say ehon cement iron rosso enchanse wo say de kakra beso so na all kan wo say nana dabi meme kakra wa no edia entime nso enuti na nei edia woni wo manfo so momoa na meme dia no memfa me dey memfa meka ho na ultramodern palace no yenkukuru fancy ahemfie woni mu se committee fu aba kasa bebre na we nya asem woni mu se kanetete no
na court on shada ni ho Dabi da. court enwa ne ahemfie Sanetie. yewura Opemsuo na ase tutu ababi o o tekra webra wenwoma so Ende kra wada so. onyame kase na mu Ono amu. wo beka cho se ono di asem a court bia ni wo ga na betima asesa ne ta na nanom essence o mu yemfifi mu hwehwe mu ansa na asem no yebua enu ti se megiri se ahemfie nya besi hanom a enya afa na manso bekoso bebre enya afa na post station bekoso bebre enu ti ya nyina ene yebua nana amwa tebe wotoso ene otumfo bre potumfo ba mu yebua nana se nana wani suade hunu ahemfie no yebua na asanso ade anana ka mani agene se wosese wonya wansi dimpo afri ha ono ani wura wama ne babiti Opemsuo na ase tutu asantema nyina wura na ni suade hunu heal okonfanochi project no obayi mu bi wode akọ na onka se wono ana didi na na mwatabani ko wode Adoato di ni nyina na ekose Adoato me manfo se wani suade hunu esanse gidie enye bantima asase so nesi esi Adoato enu ti Adoato man yeso so yemu ani enu ti ene yesre se what yasem de se ya Mr. Sir, we quite a minimum. Some can almost be Quebec as a minute and 100,000 Ghana, which is 31 billion. And an Ukrainian fan to us here. I mean, Saka will be close to me, Canada. Anuti, and now, who free Adoato. Free Adoato. And ye free Adoato. So who free Adoato, would you to me, dear? What's Yana Casamede before Canada by a mammy, who free her? Kuromu ha obia free Adoato Eastern Region Greater Accra Savannah Greater Ashanti North East obia free Adoato it is all free Adoato na sena na himfie obepaja de asi wani so na ye ofa menu enya himfie no nko yes akobwa any heal confirmation me da se ye akobwa dia eno kra ne purpose menua ma me hwese obi betima aboa na 20,000 Ghana cedis titisika no 200 million 20,000 Ghana 20 Ghana sanana eni swadi hunu no so wani swadi hunu no esunti me akasa me sebe bosa nana je woso so fashe odwumadie no ase 20,000 Ghana cedis 200 million kane titisika no abusia woso manenka wakoma ufri Adoato se ufri Adoato wose amane ani amamela no sanetie yetimi hyemo kena yebe hyemo kena na eya ahemfia awase yetimi bua yewura wonim se asanso ahemfia na nasi ahemfia anya na nadia o ahemfia eye kuro ne dia sanetie eye oman ne dia eye ewiase nyina dia eti wususu yi bia enkasa wi amanana 200,000 Ghana cedis 200 million se eni akara se mo ba money apleje yes so enim say dia de beba e bia na no ba me enim say me nua otega wo se ne bank wo wankọ na obetimi apleje na se kina no wo de abla na mana efe 20 mesre sabre be ma emusu agina ho yewura brema hene sabre wodefo na mu anaduru anmo nana brema hene wodefo na mu na sabre wadu hanmo a enei wababo Adoato hene wotumfo bre potumfo ba mu nana amwatebe wotoso na wone ne ba pen oba hema akosua sewa obebo won chidom yewura nana brema hene obrempon na sabre wadu ha obema ono hene amo kana registration number AS 1475/17 me ba cho wasi obi kwai AS 1475/17 sana AS 9186/19 woso wasi obi kwai AS 9186/19 woso wasi obi kwai abusia nana agusua okay merci minua Adoato no yenya na wase kabom ne akyekyere ma ne ye fe ene minum se yewura ba ye na dawroma Adoato din ewiase nyina enkane no obi beka se na Adoato no kura e wo hemfa na so na Adoato kuma simfimfini haye me se yewura na hemfie 20,000 Ghana cedis 200 million na hu se mia menua ba kwa apagya ni mo duasefo omo nsam 200 million 20,000 Ghana cedis
Power Sam. Ana Me director Franidino, Jojo, me director Dino. Suronim. Wait, and you check you. And physical money. 20,000 Ghana cedis. Suronim, Namishna Wate. 200 million. Now, Winnie Bibi. Mitio Nana. Asanso. Nana Mitio. Suronim, all the way from Eastern region. Osino. Sesi, wabe free. Adoato. Sesi, wabe free. Adoato. Now, what was to wire day? Want to be free? Adoato. 20,000 Ghana. 20,000 Ghana cedis. Can it 200 million? 20,000 Ghana cedis. Yes, son, Namu, Yem Kukuru, Ahimfiano fancy ho. 200 million. 20,000 Ghana. Obisiam. Ni order kwe. Yes. The first. 200 million. Ni order 20,000 Ghana cedis. 20,000 Ghana cedis. What do you say? A new hoa. Asenso. Nana Mitio. Kwabene. Nana Mitio. Miura. What's the say? Ni. Unim say enkra foka ni as a chirane nana. Nana Ni order kwe. The first. I want to hear me no. The first no. Oka home so. First time I cry one. Masa. I here. It is aboni biem. Ni order kwe. The first. No one for me. What you say? Ni order kwe the first. One also say 20,000 Ghana. 20,000. 200 million. Nana say nisika no. Baka also so do the abana. Nana baka no 2,000 US dollars. If it's a free Adoato, Masamenia biro. Also free Adoato. It was so bra. 200 million. 20,000 Ghana cedis. 20,000 Ghana cedis. What's so better, Maba? No, they ban. We know the other bassa. Nana so dear and Aba 20,000 Ghana. Good time. Mina. Asenso blamenche. Now, Asenso. Unimusa Adoato hene. Otu fo abere pon. What's say? Otu fo ba mu. Wonu ni nuanu mu nyina so ahemfo. Wonu ani nuamma manom. What's say? Na say yewura kura so udane. Na me de no. Krache na so nyina say wotu sa. No. Unim sa nana. What's say? Ni nuanu no. Wonu ne ka kire. Na unim sa ka kire so ye krokro. No. Wonu ani nuapani. Ni nuapani. What's say? Ena ye amache bare wotu fo abere pon. Efiewura na jase hene. Nana osei kwame. Wonu ani nuapani so ena ye amache bare wotu fo abere pon. Amache bare hene. Ni chidom hene. Nana osei tutu odi do bibia wrimpim asie do no ena me boss if you want your hemfo kwa me manager wo hene ba osei kwame amansa nyina frɛ no gentry show omuno munua manom ena o mabere wase na yenua ya de fefefe se ya yene yen ka bisa sei nana ni nuanom ahemfo mpanimfo se 50,000 Ghana cedis kanetete 500 million. Omo so edia. Omo de etai. Omo nua Adoato hene. Wotu fo abere pon. Omo de ta na chi no. No kura nipa ya de osa ye. Amache bari jasina na se kwame. Amache bari chidom hene. Na na wose tutu. Wo hene ba. Wo hene ba wose kwame. The gentry show. Yes. Ya papa bi be she. E mame abena sewa. Moni abusua no. Ya da mase buru. Maye amano ayefe. Na my mesra say wuni mu say nana kasa de wayede hia dada wuni mu de ntira nana na ono a ne papa ena na ye amache bare hina otoso miensa nana jedu kumanyini ene se nana ne mani nyina so abeye abrempon na wuni mu say yawra nana Adoato hene wotumfo abrempotufo ba mu mitio ono a ne papa meka se bire bi atwam no ya amache bare nana jedu kumanyini no otoso miensa ne mano Masa, nana otututu o. Na ne manu gum, ne manu so ho fe. Ne manu nyina na ebo yewura na ase tutu yewura yewura nana osei kwame the gentry show. Nana jase omu nyina ka ho bi na ye support 50,000 Ghana cedis. 500 million. Na say e ka wakoma. Na asenso. Nana mitio. Woni mu say
bela bi tie kire waso ono ne de memla for more etime so de mabuasi 10,000 Ghana 100 million 100 million 10,000 Ghana cedis 10,000 Ghana cedis en kasa wo de onim me se Adoato ha ye nyina de fi ha obi se yen support yamwa na hifie ogukuru si wo 100 million 10,000 Ghana cedis 10,000 Ghana cedis eni akra wo de ya ka kire yen ya yenim kwa ya befa so wo de be ma yen 10,000 Ghana cedis 10,000 Ghana cedis wo so bra na so ba beboa Adoato 100 million 100 million wo so betima ba wo so bra efrisa wo so free Adoato wo so wo free Adoato 100 million asaso na mi tio o si hold your breath what you say ya me home ahome kakra mi tio na anu say meka me free 20 na me ba 10 na mi wura ba ko say krache ko achi wo se me san ko machi unim ya fra no ni na so no waje na ni bibia nsoso a opedi aka soso ni mira ni one also say 20,000 Ghana wey a mobile money financial committee chairman agogo ni phone also say ni ya mo ensam kese fama ni yepa 20,000 Ghana 200 million na me yes I was say about 15,000 150 million okay what I say eti mesra bia na so dia ne 15,000 Ghana. 150 million. 150 million. 100. Oh, they need 15,000 Ghana. 15,000. And now, ye boy ye peja Adoato. Aya krabeshe ye peja Adoato. Aya fe. Adoato ahimfie. Mesi me nu nyina dia. Echina bi utwamuna Saudi adia san okra. Boru amuna dia be. Ebeda. Ubenya baby so ada. 15,000 Ghana. 150 million. 150 million. 150 million. 15,000 Ghana cedis. Was also they are the supporting Nana. Yenu DJ. 15,000. DJ Ejuma for mon fanchame. Now some am come na kwa ba ni bi na so na pressure na ba. DJ money Ghana drive. Mr. Mama Machia. 15,000. Mon fanchame pa. 15,000. 150. Now unim with you 15,000 10,000 or combine and to the 10,000 100 million and 150 million what the other bar me body you know 100 million 100 million 150 cry 10,000 Ghana or 15,000 I was say Adoato was me free what so free yeah free Adoato 10,000 Ghana cedis 10,000 Ghana cedis 100 million 100 million cedis 10,000 Ghana cedis. Emre wafono wase opepe oha. Oh, na emre wafono TV. 10,000 Ghana cedis. 100 million. 10,000 Ghana cedis. Mezo so me de tawachi. Awa na ujumedie wani swadi huno son. Yazo so ya de bua ya de tawachi. 10,000 Ghana cedis. Ma mesre DJ adwumafo mo betima bechia na abra igusu ye api no mesre mo a. 10,000 Ghana cedis. Na unim meet you DJ Open driving school kwana bra bia ni mu uwie ya o driving license na unim say Canada ni USA Spain and France o de kwati mi ya adwuma DJ driving school so Adoato hene wono na adwuma enti yetu ya maburu ne fo say driving there opese usia eno ani DJ driving school for ani kira ahenema kokoben anase barekase kwanso tigo janse ho okwa odi abodi say mi free Adoato ombehwe kama percentage fia bi da so na da so na asaso DJ for say wo muso so support omura 10,000 Ghana cedis 100 million DJ driving school omuso support omura 10,000 Ghana cedis 100 million ya moya nsem no ya die yepa DJ for o ya die yepa DJ mesra Harry baby girl ya hwe DJ sikane de o ma director ho na hwe na meto kama me kasa nyina me record this so mitrim what you say DJ driving school o mo say 100 million
10,000 Ghana cedis. Me se ususu firi Adoato. Ɛna me susu mi firi Adoato. Ɛna yɛn nyinaa yɛn ka bomo ɛ. Na yɛnyɛ so what free. Yɛn susu yɛ free Adoato. Yɛn ni baabi akɔ. Ahaya ni free, ahaya ni ɛwɔ. Ɛnu ti ususu bu a 100 million. 10,000 Ghana cedis. 10,000 Ghana cedis. 100 million. Hey, 10,000 Ghana cedis. My dear. Mami no banonti una kabrofo ne kabrofo nti twi. Oh, nti Mami komachi. Ne de Mary sabrofo. Kwakuyiro ho. Mary sabrofo. Kwakuyiro ho na achira de, kwakuyiro ho na achira de. Mary sabrofo. Bia no pese o kagu aso. Yes, I come kwari sabrofo. Sa sinana wia o kala bro. Me amira. Wasa sai. Yewra obrempon na Adoato ene na wadaroma. Meka se wa wunua pani. Wasa sai. Manogusu awa manone. O kala brofo. Yewra Richard. Osei kumani. Wasa sai. Oni me say merafon beka ne Richard. Yes so enemafo no brofo cheche se Richard. Richard osei kumani wa wunua pani. Anya chan. Wone ne ba Boga Andrew. Ena Boga ono ane maame so ka ho. Wase na menua wo ya de sei. Awasa me support man efe. Wa wunua say wone ne yire ene ne ba Boga Andrew 10,000 Ghana cedis. 100 million. Eh say ya maame ya oba ma ya resa aborofo yi. Wone ne ba, ono amu so ka ho bi. Nana enua ne wo mo to mo say. Se wo mo aba na se ne nana eje kakaka so de ye yo mo so ntimi ntena se. To mo so kuta opepepe no say 100. Omo so edeboa. Abusia se wo so e ka wakoma. Ye betia bafam obi abenya ne size na kire sa Adoato me so me firi wono no 10,000 Ghana cedis. Salete Messi ye nyina na ye kukuru unim se wasi wonsom enipa ene wani baje se wokọ baabi ye se me kọ Adoato ahemfie me kọ Adoato ahemfie me kọ Adoato ahemfie eno kura no ye bo a eye abodin kese e de ma o se ebi kran si da o kotokosi woni pani adue na pani nyina so ne ahemfie enu ti menu mienu yesom yanya manenya fe 10,000 Ghana 100 million 10,000 na obi afra wa na wo de ma me komla wo de me ba na bibi ba so ati ase na fra mo fra wa ne de bibi beba abusia 10,000 ketwa bi ansha 10,000 nsu nsha enu ti se ka wakoma minim se da ne se bo a ye beba fa ma obi anya size na emom ye bone kakaka 10,000 Ghana cedis. 10,000 Ghana cedis. Kuma wo so bra. Na unim. Na metio. Ma mi bi wachiro. Say wa say e dia o person support na baabi a me sha say free na so onya abotre. Na say de yewura Opemsuo kan no. Unim de yewura kan e wo hilo kwa fonoche. Wo say wo de 1 cedi ba kura obeje no de aye hospital ni ye. Yewura Adoato hene wo tu for bring port so obeka cho say wo de 50 pesos kura ne ba ya obeje no de asi ahemfie no ama Adoato no 10,000 Ghana cedis. Harry baby ga mesro edi ni me bo wa follow why na me gina na say from na nyesika sama medwa what you say wo 10,000 Ghana 100 million na unim kwabna maami bi se memra form na nka won support e wo de ma memra 5,000 memfa ehyentum wo so de 50 million 5,000 kwabena nya botre maami bi so le yansa ye wo 10,000 ye nkan 5 ye wo 10,000 ye da so 10 ese de ye o de nya botre kobra ye da so 10 kobra wasa kobra eh ebi so ana wo de bisa no bra na bisa no bra enchakra ye bechem akwada bia siesie no ho enchakra ena obema na nani age pa yawo envelope so anamu mo boamu ade ne tise ba se wo pese oje wo dia no pese o de envelope mu a na wache envelope no bi na wa hye boamu ye bebo envelope ni tie ye nkasaje na wo efa kwehye obotom udu kwancha da kwaye ho yie yesi fasika shem o mfa bi shem a enye force sanete envelope no o mfa bi shem a enye force don't take am me hu say honorable kumawu honorable na pie waba anase enye ono a eye ono a kumawu MP kumawu member of parliament unim say na Adoato hene ono a ni meti no sa
one na ne ko suku e ka brofo twere pen ene pencil me Canada honorable MP Kumawu sabele honorable okatache na mu na du hanom a wono ani nua preko pe ene Adoato hene wotumfo brempo tumfo bemu nana amoatepe wotoso nan honorable wa kire wonu adoye papa wose aminia de wuye de miye bia meja ato ho wonti meba Mesramo taxi driver bia pake efie bi kwa no omka sentimi empie mesramo BT 617/20 BT stroke 617/20 Oka stroke na hwede na stroke na yale stroke dia masa sana ka ba ko so eka ho eno so ye Suzuki ya twero animo no Queen J1 25 Queen J1 Suzuki J1 25 mesre say if you run a person we yi ne car pie nti mesra say monya ne sanfa honorable MP honorable Kwanidi no me ye refika kre wase honorable me kase ya wo honorable say ya wo ene ma passe ya wo nko wo mu nko de ma passe honorable nyamishira honorable you was can say na anu say Kumawu nya kro keto o Kumawu kro kakra kanya na ye member of parliament MP enye di breketwa na so honorable aduma kasa mu ye kase na ne mak aduma wo bo ho no wa ye se yewura asenso boache se ne yonko pa no no ne yonko brebo pa na opena asem ye na se sika ba ansem na kakra ba mensem kasa na manka ebe hye mikoto na memfu akakra ma memfa mo ba na memma de wa hwada ko ba ko ma memfa mo akọ homa ma memfa mo ba bodi ni mi akwai unim mitio oba pani Adoato hema unim se wono ani wura soso aye wo hene amache bare sompa hene na na yeboa ono ane maame ni nuanum nyina ho ana ono ane nua ba ka akire badu ahofadua na mu wota na kuma achi oba hema ni kuna busuan so say 5,000 Ghana 50 million ya de support nana na ni suade ni dwumadie na ani bibi mitio nana ono ane nua ono asa nua bio waka wotumfo ayre no mo ho wasesai wotumfo ba mu Bantama asofo yewura me amiwura no me frɛ no Berima Ohene Kofi Kra Okese Kasabo no edi no tiase mate kasa papa onko aka ba ko na miti ebewa ofa obua we de obua o say Berima Ohene Kofi Kra Okese Kasabo nanza na mlante nya fe nana noa nana sininua adefefa wa ya no watanachi 5,000 Ghana cedis 50 million o se sikana na Berima Ohene Kofi Kra Okese Kasabo miura dase aburu dase anyama ho miura wa ya mana ya kadodo 5,000 Ghana cedis ye nyina ya support ya moa yewura nana mo tebe otoso na wotumfo brempon Adoato hene ene ultra modern palace ahimfie abefo de ompejansi ho me free 20,000 about 15,000 about 10,000 me so de ane 5,000 Ghana 50 million 5,000 Ghana cedis 5,000 de ane we de support na na ni so ade hunu no 50 million 5,000 Ghana cedis 50 million 5,000 Ghana cedis 50,000 Ghana cedis 50 million 5,000 Ghana cedis 5,000 50 million me say ahimfie no kwabena yesia ye nyina ebedam bio echina odi echina upa uhwim kakra na se woni su faso kakra wono ase ahimfie dia na hode o say dia wutie bia ye mpamo masa wo banko ebeje wo beda say upa ye den na bra ho ho no ma say hospital say nanati o chese wa de wo mu ni say amache bare hene ankasa no ohun say de wo sitie saa na onua no so ye de be wote etidwuma dia onua ni de no abi no so bedie oh wo mu pani pa firi tete eniti Adoato de ade a ye nya no ye nya de aboroso eniti se ye tua 5,000 na ye de aboa ebi ni say ye niema eye kwabena meda wa say 5,000 Ghana cedis 50 million yewura na ni so ade huno eso meno mi no so ye nyama ne nya fe me se ahimfie ba akofo na esi eso so osi ade ma oman osi ade ma kuro ni nyina 5,000 Ghana cedis 50 million 5,000
Ghana cedis. 50 million. 50 million. Now I mean you are so my for back was say bra yene bra form. And I'm so the no 3,000 Ghana. Was also the near 3,000 Ghana. 30 million. 30 million. And then my Yaranana amwatebe. Otum for brim power, otum for bemu. One say ampa was a sober chidomotanachi yepa. 3,000 Ghana. 30 million. Me I mean your body stitch na beko bang do the beba. Obi di biaba. Nemo was hwe na Dennis one transfer or the ban wa trashim. Obi di biaba. 3,000 Ghana cedis. 30 million. 3,000 Ghana. Tetero was a pound on pemiensa. Aha, Paul on pemiensa, the Paul on pemiensa. Pound on pemiensa. 30 million. 3,000 Ghana cedis. Me who say honorable wasuma. Now honorable the 3,000 menye. Obaje. Menye. 4,000 menye. 4,005 menye. 4,000 menye. 5,500 menye. 5 Ode obaje. Oye obake ye ola ya yemlekura. Say ode oye ya wasu. Where is Fabrana? Odo ye umbacho we hwan ya. Ni? Wait my man. Wait, only wait share. We ya Antike wani ni we ni wada kwe ne yire. Wada kwe yire. Hey! Na ni wada kwe ne mu on the 20,000 abo. Ana na yire so se bua ma de no. Me fan support. Oh, Antike me ma me kaswa Shaobanso asukrenkren me ba ho. Me banso so de aduane ne de fama me medi pa. Mama nyame hira o. Me ba jo Kevin na se bla me wanza. Yes, you do say. Masa ma ehwe Ya wa. na 3,000. Ya ni yaji ansa ni atwere wai. Fable ye nji ansa ni atwere. Obi di biaba no de ko straight. E bia no kwaji pipa ba me atwero. Ana yaka. We ye ni ayase no akwaji ayi. Chasa no so ko de ba. No so ko de ba me ye wo de me be ma ogina ho ji so peja oti ni wa hwe enka ne ketu abi ne obebo gira o me pa wa pampa bu ha mesro why me de me sro ana na me kuta drink bi wa ha o drink we oni me say yewura nsa no yes yewura nsa no Opemsuo nsa no Opemsuo na nsa no drink ne e de rough manu bi wa ka bi ahwe oni me say yewura His Excellency the President John Dramani Mahama obedi ade no akwasi de edikan no yewura ebodwa e wo manhia sa drinki omudi bi ba ho na menya ba akoboye wow mi omudi wa mo se anunsu de papa mi twantro ede wa unim se ebo a wo de gie no wa mo ba ha na bo no wa mo ateso se hwi unim se mitio se onom a woti se eye natural fruit we edro bi ani Opemsuo ayade a ya pipa na edro ma ka che se pipa beba pipa na aba me ka kire o Honorable MP. What's it say? Honorable the Missini Nia Precope and Adoato Hene. Otu for brim potu for bemu. Nana wede wadaruma wa unia wase woman ania je and obewura wasase so asasena sesakura ma no. Kumawu MP. What's it say? Honorable Ejumawura na. Wakachache dudu obribia na mu. Honorable say 5,000 Ghana cedis. See akache za 49 kra yenye. Yenye just say 5,000 Ghana cedis. 150 million. Ejumawura. Kumawu honorable member of parliament. Honorable Nyamisha Yepa. Na asanso. Na mitio. Drink no. We yan kasamele obi anyi binum no hwe. Wojina se wo de anya oda. 15 Ghana cedis. Anya oda bajusika fiko. Na emom ye akasa ho. We de omunyi mienu mai. Why? We de wase me fanya advert you. Woni mu se na aduane nya ntomo nti ma me wi amenum we why. Pressure ne ba sa me jani di gise na wi. Akom ne ba yen tu hwe. Santene bi ato enya santene. Aya santene. Ba akofo na nya santene mienu miensa de santene. Santene. Ayi ofoma ne. Wadwuma ni bi aba. Na yemodini mema ho fe mema ho akotoko Opemsuo na nanom pa na sabre sanetia o hwe kenteno kura no bi nka ncho se adehia na apie no yewura no me da mase yes ye gina say 3,000 Ghana cedis 3,000 Ghana cedis mesi me no mienu wo free bi me so mi free Adoato ye nyina na ye free Adoato 3,000 Ghana cedis
Ye, me we say mama amani mu so. Oba. Ohima. Oba. Ni yire na oni mu no na eba no. One eba. Ai ni. Ya mama na eba. Ni Oda kwe. The first. Ah. I want to da no. Oka mo na sasi chire do Ube sia no ahome so. Salete. Wase me mamu ho ne dodo. Mama nyamishra 3,000 Ghana. 3,000 Ghana. Ya ka sa ne nwa o. 30 million, 3,000 Ghana. 3,000 Ghana. 30 million. And I know me kwa yie bi nana. Aha. Na sister bi wo ya da bre papa ne ma ne dos nti obo obosia ye aduane. Ena ya dai. Eti omo hye ye na se ya ne nsu agye mu. Afa sister ba ko hwe na aduane so no wa na sister na wo no ko ma obosia na tue sum. No so we ko bi ma me 4,000 kura san ka aduane ya sister ko fie. Enti we 3,000 ya sister ko fie. O ujina mpanimfo ni mukaza nkwata sema na ebe tu de bio. Na so besu ana. Na de wo kan obi aso na besu. Na de wo. Yes, ana hye. 3,000 Ghana cedis. 30,000 Ghana cedis. Na kwabena o de 3 ni 2 no omu ya nuafo. Eno tu na mamemra 2,000 Ghana. And just your salary. 20 million. Just your salary. 2,000 Ghana. 2,000 Ghana. Hey, pao. Pa. Pao. Pa. Ah, me kwa me champion man. What's oba? Pa. Fans no kura bru 2,000. What's oba? Fans no 2,000 and I said 3,000. Pa fans no 500 cedis so they back na 2,005. 2,005. What I say? Yes sir. 2,000 Ghana cedis. 2,000 Ghana cedis. 20 million. 20 million. Na nus ohima fefe. Ye na hima. Na hima. Osre out de hwani simu gire no. Ah, okoka. Na na hima. We dey ka odre ho anu ahwe bi no akoka na chi. Ohima wo mu na da no no. Da bia na wose. Oni mu na 2,000 Ghana cedis. Nana wadaroma. Na me fa ko atim duaso. Atim duaso hene. Nana 2,000 Ghana Nana cedis. Berima Kofi Osei Amani Ampon. 2,000 mienu Achim Jaso ehene wane ne hema ohima fefe na wa ha nana omuse wane suade hunu omu support 2,000 Ghana 2,000 Ghana million cedis. nana Achim Jaso hene wane ne hema dasieburu Wosu fi Adoato 2,000 Ghana 2,000. o me director nie Director no. director die wunya si wodi asa Extra program na me natadi na me kwa akwaje Utie. opam ye wo ya de. uko isi region wa Aha. asasi wura asa na efe no asasi wura na wa asasi wura de obo ewo no Oye wo mo na ready. asasi wura nyamishira 2,000 Ghana 2,000 Ghana. Miura, contractor na bano, Osiki gwa na udia kasa design, Osiki jo. Wasi egu akire. Osiki si Mr. George. She, sisi ya Miura fi. Mr. George, 2,000 Ghana cedis. One na yirisi 2,000 Ghana. 20 million. Ghana cedis. 2,000 Ghana cedis. Ya hu say atrodie bi aba yen hwai. One dia himfi o menhia. Sa. Ntimi abotre ma no mesrew. Ani nya botre. Ya ma na mic ana. Yo. 2,000 Ghana cedis so anka wakoma. Na yenya bi fa konkwa boa konfa noche. Miura. Konfa noche. Otumfo brenpon. Na wadawro ma wa wunua awne ne wo bamu. Meka wa wunua ne wo bamu dia. Ano kwada so ano kase hene wa wunua na napokufo fie na apokufo fie. Wase menua wa manani agene udwumade ne fedodo. Wa wunua apokufo fie. Ono sese 2,000 Ghana cedis. 20 million. Me Miura na dasieburu won kwaso 20 million. Pineapple juice 2,000 Ghana cedis. Jai pineapple juice 15 cedis name as many Brazil. Ya ni nyina afra we no. Ya bonus sanity. 2,000 Ghana cedis. 2,000 Ghana. 20 million. 2,000 Ghana cedis. 20 million. 2,000 Ghana cedis. 2,000. Me say ahimfie ba akofo ne kukurisi wo. Na so kwabere amansan nyina fie ahimfie wo ba benya ba bia da. 2,000 Ghana, 20 million, 20 million, 2,000 Ghana cedis, 2,000 Ghana cedis, 2,000 Ghana cedis, 20 million, 2,000 Ghana cedis, 2,000 Ghana. Nana na ni swade hunu me no me no ya supporting na nya fe. 2,000 Ghana cedis. Na na kire se ampa Obema 2,000 Ghana, 20 million, 20 million. 2,000 Ghana cedis. Na unim makasa na me pese be che bebre. Salete. Ma me san hwamla 1,000 Ghana. 1,000 Ghana. 1000. What I say? 1000. Sir. 1,000 Ghana. 1,000 Ghana 10 million. Opepi edu. Sir. 1,000 cedis. 1,000 Ghana.
10 million. What's also they are the support? 1,000 Ghana cedis. 10 million. 1,000 Ghana cedis. 1,000 Ghana cedis. What they want to mean so they are framing. Me amen antiaba. Pa what they know manka 1,000. Because 2,000. What's in yami ayewa? Uti me kase yewa. Upo be yasho ayewa. Pa o. Nana shame wada roma. Kwabra kwanim. Santini bi ato. Nana ne classmates. Ena eduru ha. Enu ntina esefata. Se wase yeka. Se ne classmates no aba beduru. Na oni musa kwabra o classmate bi azus unua. Ono de no. Entina na nua no na eduru ha. Sarete. Classmate maya mana fe. Sarete bantama. Na mi wura wada roma classmate fo no. Bantama block. Na ma meka se wo mo na eduru ha. Eastern region wasi no meka efieru a ubehu ni ye pa. Wo ba pa Shelly, wo hima Shelly. Bantama block A. Bantama block A so eduru ha. Okay, block B for si de akire. Oba pa Shelly, efieru ano no eye osino Eastern region. Nana one day was meant to din bua mu ade no wasi eye kufu. Wasi nana wo de bua ujumadi no. Nana wadaroma meka se me wafa nana ya boampon wo hene ba ya boampon wasena na o support 1,000 Ghana 10 million 1,000 Ghana cedis 1,000 sa so ka akoma envelopes ni bebre wa ha upeja won sa ye bechi bia brew asenso nana metio mami nyame hira ne ye pa wasesai me de wudi adanse ne mani agi o wasi me nua be mami ko school o DJ. Oh, na sese oba bese wotimi twika akọ aflawo na be ma ye drama na nse kwa de okọ agege Ibadan mami onu aka efom hwe DJ ana de edi agro no bla besia ka twi wo mo de akodura hye ma ne mu me say Miami ni aba Paulina wasesai so for mama Paulina wasesai wasi wo wie school wo DJ driving school ejo kuta sai enu ti send CEO na mu di dwuma de say 1,000 Ghana cedis 10 million. So for mama Paule wahima nyamishira 1,000 Ghana 1,000 Ghana 10 million 1,000 Ghana cedi envelopes ni bebre wa ha yes envelopes so enemo envelopes no so nemo ochi ana odi aba 1,000 Ghana cedis obi bisa efie 1,000 Ghana cedis efie wrafo sika ni nyina so be ko table no ho na obi bisa ti mesra wa efie wrafo no mo amunti ama sika no table no ho a wo kwa no agi receipt wo ho no mpreko 1,000 Ghana cedis 1,000 Ghana cedis 1,000 Ghana cedis 1,000 Ghana cedis 10 million 1,000 Ghana 1,000 Ghana 1,000 Ghana cedis and me say ye nyina na 1,000 Ghana so bi wasi wonsom dia na anu say dia si wo fruit dia pa no ye nyina ye dai ye be piano we e dia papa ye piano eti ye piano na ti ye dai enfro 1,000 Ghana cedis 1,000 Ghana cedis 10 million 1,000 Ghana 1,000 Ghana 1,000 Ghana cedis 1,000 Ghana cedis na kwabena nana metio wonu mse na dia on pese na obeche bebre dabi etu de ma make 1,500 anymore emom 8,500 cedis na so maka 1,000 cedis 8,500 Ghana 1,000 Ghana cedis kwabena 500 Ghana 1,000 ah o ka 1,000 na waka 500 no ah kwa uhia ska kese che me asa me pa bonus wo me pa mama yenu ah okay ti e ba na wafa aha etu na naka se yamfa let's go nya bi che me na bisa wona aben ho abena bel okay 500 cedis 1,000 Ghana cedis 500 Ghana million enum 500 cedis ana ope 1,000 me hu se efieru afo asole Adoato efieru afo na asole wo mo ntuma ne fe na wo efieru afo no so ultimate say yes you aboga fo bra na na se wo de ya kekeka bo maba efieru afo nyamishira mo 500 cedis 500 me se enya du se a enhwe obi anim se me fere Adoato nti 500 wo susu yi na fa support na fa boa 500 Ghana 500 cedis envelopes ni bi ba 500 cedis 500 Ghana cedis na kwabena yesra se envelopes no ebi abedu ho a ba bia yesi table no yemfa nko ba bia yesi table no yenuanom finance fo na sipo no yemfa nko ho 500 Ghana cedis 5 million 500 ah 5 ne dia o sa anya kwabena mitimi nya miensa enum na ensia nwotwe 500 500 cedis
5 million 500 medal tabako ba o without a biba. ye feno Aha. nana frimpon Frimpong. manso Manso. adakabre No, na no. frimpon na edu ha no Okay. nana ono ana busua na onu misa mache bale edu na busua pe ne dikan Dikai. idiane nana abebrese Abebrese. me ami papa da so ka ho Harry nana frimpon waba watena sia 1000 Ghana kono ho me ami se ko ho ana usuro So what dika catch no 1000 ekra e wo form 2000 ko ho 2000 ekra 500 Ghana cedis. 3000 ko ho jefa ba kina me woti twi no na frimpon wotena sia ka da wachi 500 cedis 500 cedis. mama nyame Why shira dear? Okontie ba. Brai. Aha. waba pani Adoato hima oba hima kosia sewa wasi wunuanya no wa wukuo ekuofo no wunim se ye dia ya fefefe no na yesi aba no yesi bi aso so yesi bi dia kireo waba hima wukuofo wunuanya no 500 Ghana cedis ekuoma nyame hira mu ye pa 500 Ghana 5 million 500 cedis Nana mi kutabu amu adie bi wa ha. na mesra ma rebe fi we Ani ya bobo wa so. ma de mienu ye sika no minim na so do so ye we ye nana ya ena amonu nana ya santo amebo a nana ye nyako a abro no manyako ohima papa bi hwe ne ho fefefe pa ohima ho fe o abro no manyako one nana hima amonu jamfu a mebo a amonu batampa dodo bribie owo me mama nyame ahira o omo se nana omo to so bu amade eni abro no manyako woni amonu jamfu a nana no yedamase Nana wadawru ma mi kutabu amu adie bi wa ha se woni nana hema. me nua ko anim Eye wa wo nua ba bi a o won ton so. Wo se otoni kente. Na wo se ebra a wo bedi dwuma se no woto won safre no. Wano so ba beduru ya no wo hwasa nkrofo se de asi yi wo mubotom na. Wotimi ntra wa no mo sa ento nua ba no wo amayi no ton so no. A wo to kente no woni hema wo se okutabu amu adie kakaka nyina mefa na yamfa wo so de support ahemfie yi. oba pa nyame hira nana alligator straight me hu se duasefo amanfo aye wade won tenten no aso 500 Ghana cedis 5 million 500 Ghana cedis. oba pani oba hima wa classmate oye unua bema Sule Osman the classmate was we 600 Ghana 6 million wa unua o classmate Sule Osman be me na nyame hira miadura otumfo abine potumfo bemu Adoato hene nana amwatebe otosonan nana we de wa wuni o berima ohene Kofi Kra okese kasebo ono ana panimafo no na panima ne mpanimfo no se nana buamade fefefe yewura ya de bua udwumadie Nana abrantie ya wogina me nsaso asei o amedin de ya maame abena frima wo mote Red House e Adoato ha wo mudwumadi a wo mudie ni se wo motonton fruits anase anonia no wo motonton bi na wo mosese dwumadi etise no wo ma wo so asote na wo so no afiri Adoato na wo mote Adoato enu tise dwumadi etise ye na ya maame frima se nana etise ya ba na sasabe watena wa no bra wo so anyini botomu a na kyese watena se entena eti ya nana se ana ya maame ne se ya fa to ne wo hema anyum se nyame bua fruit bi a upe bia se eya amango se eya watermelon se eya nka se eya kwadu de upe bia nana wo mo so kura mu se wo mo so be serve wo mo ba ya wo mo kuta wo mo sam sika no opipi du no efa 5 million wo mo so de support ahemfie no ye be genti meje ya na me da ase oba pani na hima Adoato hima oba pani akosua sewa na hima meka se we de wakorafo meka wakorafo dia wa wunkumafo no wo mu ekrunom ura nana yabo nana sompa ninua mamo ekrunom yese yakra buamade obahema woni yewura nana Adoato hene momfa mo amudwumadie 500 cedis mesra munya bota kakra ne bewe sisi amadaro 500 Ghana cedis
mesre madaroma ye nuano munya botrema ye 500 cedis woso so dia ne 200 Ghana odia ne 200 Ghana odia ne 200 mesre madaroma apini ebe wie sesi ai na matimi atoa so mesra mo agron munya botrema me nana mesra mo ma piafo nana o be se o mu bewura mu yɛmfa akwara ne deɛ ni nhyɛm mesra sika no so me nua nya botrema me ansa na yɛnkote ahaban no yɛde sika ya wada roma miura wada roma buru wa wodi o antena wabapa na wase 3,000 Ghana 30 million miura wada roma amache bare bena na kodwohunu wono an fie mabuasi ho mia me panifo na na frempon woni ni nuanu nyina na biri ya mu nyina ka ho yase 650 Ghana na fa support dwumadie 500 Ghana cedis 500 Ghana cedis 500 Ghana cedis kwabena sadia minuanom aba mu nsa no yan family 200 cedis no na adofo ntimi fa matum na omu ntimi ngoro 200 Ghana ma minuanom ma unsa agro aba mu nsa no miura wadaruma wey aye honorable assembly member amache bare 200 Ghana cedis amache bare electoral area honorable Kwadwo Stephen Ampofo Buadi 200 Ghana honorable Sibuamadie na na do ato hene wo de support dwumadie 200 cedis 100 Ghana 100 Ghana 200 cedis nana Buamadie wey afri odifo ba prophetess Ellen White Chumwa amache bare wani ni kunu ehono mo nana we de wa obo maame nese 100 Ghana what they be support say the any be so mugurunti no we de baby adu no wo de ne 50 wo de ne 100 wo de ne 200 na ye ntwa so na menuanum nya kwan engoro kakra sa wo de ne 50 Ghana wo de ne 200 cedis wo de ne 100 cedis miura wada roma wa unua ba lenda wana ne mame wasi 200 Ghana cedis miura wada roma amache bare committee me aminua be ma ala amazing wasi 200 Ghana cedis Buamadie nana okwa adankwa me wasi wonu ani nua ene nana mo Buamadie no nana dia ba wesoso abusiafo ya trase ache nana wada roma we ye senejase susu Buamadie e wa ha akwada bi pesa o resa bibi kira nana bla yegusu a ye gi edwuman miura wada roma enunti otumfo mame nana Kenya sehima na Kenya sehima batampa Buamadie modu yie pa wasi nana do ato nana je na fa bo adwumadie Yara na wada roma the gentle show na se tutu na chido madawro meka se ma mukuo no na hema Adoato hema oba pene akosua se wa mesrewa we ma mukuo no ye wa amache bare duase fan club ya se 1500 Ghana 15 million na mo fama mujumedie nana wadaroma wa were we dia wodofuo unimu sa were dia abrewa antia mecha amache bare 100 Ghana cedis nana wadaroma amache bare Roman Catholic o ma sha wobo o mo se 500 cedis no maswale ya sabeka wa amache bare Roman Catholic nana watra se ache na menko Adoato adumanu school na menko fra Emmanuel osai amponsa na o mesi bibi encho se Emmanuel wa ha Emmanuel obenwene na mesra se yaba no muntie ni ye pa na no disem no ede Emmanuel ya mo yesem yemfa Emmanuel eba cho yanko chai abusia sa wo so wo dia wo nkyai a ubetimi dia ba se ba se wo so usika wo nkyai a ubetimi dia ba firi se enche ye begye mu ama akwada no ama no aka na nwetam no e de akyere ye okay yanko ba cho Emmanuel yanko wai Ose
asɛmdano ɔtwɛn diampɔn ɛyi ɔhene pɔprɔpɔ ama yɛn asantehene otumfo osei tutu a ɔtɔ sumienu ɛnɛ ɔde yɛn nana amu atɛbɛ a ɔtɔ so nan atena abenya so ama yɛn yɛma wo akwaba nana amu atɛbɛ a ɔtɔ so nan waba tena se Adoato nyinaa da wase nana Adoato hene a odi kan simdu okromansa jemi nana keja yamawo akwaba empanyimfo kan se asumfi na katechie bu mfumpa kosi anansi kokoko fie ma opene no a anansi kuma se ne bayre no nanso se obubi kokika nkuku ogudia osi onino na obeto ne kwan so na onene na nana wabe enye dio ubeye nyina ne beso nipa eni na emom dia obeye eso beso nipa bebre so eni se ebewie nyamenu na onim yesretwe dia mponyankopon tumi nyina de ma se fa bebu Adoato maye na eso nyame ni nipa nyina eni Adoatofo ejumayefo emwasukufo ni atwetwefo ni namao aba tenase twediampo nyankopon ensha oso na onfa okra ensiye emayen ashria beboshremo se ombo shenano fa unim dieni na bua Adoato mai na emmeya krabeshe asantehene Opemsuo Juwudi intina odi Adoato mai nyina asha onsase bu Adoato mai ye na emmeya krabeshe na Adoato mai adaho ache ya wafem die bia ubeti na twediampo ediwachi nana mu ateba wotoso nai Adoato mai nyina ehwe wanim se dia obeye beso nipa nyina eni wone wahemfonom ayedi omai nyina ashamonsa monkwaso se kokose chikasa treboni trefo a oteno abebuomu madia obeye enso Adoatofo eni enguna na oseititu Opemsuo eni mo aseda wambeto asasi bia wa Adoato enso ya wafem die bia bua Adoato mainu efrise nana Judy etina odi wasi akonyaso omaini ni na bo wachidom se ya wafem die bia she Adoato mai enimonyam na Adoato mai di unkunim die atai wachi Adoato mai enkwaso otumfo osei tutu a oto sumienu Opemsuo enkwaso Ghana mai
kwaso. Nana mwateba wotosonai. Nana won kwaso. Nana wabatinase. Yedi nyami jawo. Ma Adoato mai emeya krabeshe. Na ya boudimpa. Mi amijna he. Ye frami Emmanuela Osei Amponsa. Mi kwa suku wa adumenu MAJHS. Mi jina penso. Manuasi. Medamwasi. Yeba mama nyamishra na nase brabe chia no chia ahemfo ni nyina so ni dewe si chia ahemfo chia obi a miwura wadaro masabre otumfo ba mu breman sabre ma hu sami ame nana esoso adu ha no mo a obema wo amo ene yo breman sabre nana so na adu ha nana breman ba mu adu ha no nana wadaro ma ene tepama hene yawra na wasa kwanu amu ba na so nei watu ne bofo ewa ha tepama hene na na du be makatachie wase 5,000 Ghana 50 million wase na Adoato hene je na fabo adwumadie sa so na new bantima block A yase yawra otumfo brempon na amwatebe na 2,000 Ghana 20 million o hene je na fabo adwumadie we na yabeda mo ase yegusu a yebeka wakoma bia wosusu betimi dia boa Adoato woso bra na fa ba beboa dia kan ye jamu me ba no momane kwa chia na naire mame na naire momane chia na mame wai chia me fa ne kwa na naire wo on chia ma vi on chia ni oda kwe the first one one dofo ohima ejewa kodie ohima papa bi krobia sante kotokode hye no na ejewa kodie eya mane chia ne mame on chia antena na on chia ma vi on chia na naire ohine yiri Lady Judith mane chia no owi a wo mechia ni oda kwe the first on chia no so mame sakwala no gusu a wo chia no sanso na twene kafo no so ye jamu dia ma wo mo bre na aduru so sasa enchana na be kasa anuti twene no etwagu kakra ojeje na tata na yetie na anudisam na dwumadie no yade ne pomponso no yade beku yade bekwa na wieye ano no mesra yani ayacha drinks no oshas no mesra mo sa esoro complain kakra free wa ba momfa mani hwa ma me wa mesra mo a esoro ha sa tent na wa no momfa mani hwa ho mesra mo ma mo cha drinks no esoro say momfa mani hwa ma me ye pa mesra mo esoro say bi ma ha adwuma ne de mo ye kakra mo nya ma me ma ye adwuma ne ye pa enso so mo nya mani sipi e ma me esoro duase de ma won se bibi ekoye enso so e coke ene fanta de me da siminua ebi wa fa pi so enam dodo onsen kwan ebe se kwa de ye benum awu ebi wa munyimla why ye benum ntini etoye ebi wa munyi nche emegu fridge mu nsei ebi wa munyi na mo nche ebe se pa de na ye benum apia na meboa ebe se de mo me yanom mesre nana echi wo na busuafo no oshes aya mo kwhwe mame wa mesre mo a nana echi oshes no mo kwhwe mame ye hwa mo na encha kra twene kafo no gusu no ano na ye kire program no de aduru so na program no ye toa so encha kra mesre oshes no nana echi abusuafo na mo nhwe mame mesre mo a mese drink no wo de monche ebe se kwade ene soso ye benom monche de emu odi ni bi wo ya mo fa bi kan why ma sa obi onu ma Opemsuo nyunu minu aba nyame nhira na media wo mana mebe school mo why yiru husu ade wati mo
Minya Kelvin menshia Kelvin Mr. Baby obi ayuti ma me Kelvin baby obi ayuti ayuti ma me sese Kelvin baby a wo hye bia na nifa Mr. Hala Kelvin mame Kelvin wadaro ma yuti ma me sese na Mr. Enche ye honorable MP Kumawu honorable Peninka sese wabeto wemu a honorable wanya ba no e wase ati bibi kakra bi efiri honorable na so ye meka se honorable aban mu no wode a ono so e wo kakra obeka e de a kire Adoato man Adoato kuro ni nyina ti egusu atwene kafo no gusu omo to aso no enche kra na de di ho no minia asenso na yesre yewura na mo atebe se wono ane de hye why taxi driver dodo na afra no abrantie Adoato de oka abrantie de obi anim ni ye pa taxi driver abrantie wasenana 500 Ghana million enum wasenana enadwuma de o manani agi ye papa nana obahima Adoato hima oba pani akosua sewa meka sewa wo classmate for join 1994 o classmate for ba penny almost 700 Ghana 7 million nana wadaro mama me so me fa de ekura mi minia fatwa so said ya to yen sa friends sorry so mo so ma mebo aye no Sana City Temple International Church Adoato wamo so bayana na wamo so kuta wamo nsamu yewura akwasi agiman ono ane ba kantinka ena asidwom no yewura akwasi agiman ono ane ba kantinka no wode hye ena sabre wodi asa wosena na eye ne fe waya mana ye ne fe wohene ba ena edi asasa no be me na piao City Temple International Church wamo so kuta wamo nsam 500 Ghana cedis titikano 5 million ya je ya no Wabema yewura akwasi agiman ono ane ba kantinka no kro bia sante kotoko ono ane de hyekan anya nkyɛn ona asidwom odada no o kyerɛ sante amane amamre asante amamre afa yie pa wabema piao ya besa sa wa envelope wo ho na untimi fa ma ye no wada roma na mo aye sa e de amaye appeal na na egusu sa ka wo so akoma wo so no aba no so aba beto bua no mu ama no aye fe naka yegusu amamre ne amane no na yegusu no donations no eguso donations no de bape ye betu di amana na no hema ne mpanifo nyina te asenso wate ase no donation entoboa ne de eguso entoboa no yeguso kantinka yewura akwasi agiman ono anasrim ono ane ba krobia na mekase wo Opemsuo ono ane de hia no ma piafo wa kire sampa wo ye de hia wo de hye moburu epiao Eshakra yabama honorable ababe maye bibi ketua bi se unya mpanifo atesa na wase otie wo muso anu mu asem eno etimi epeja Adoato ni fahene wode so asidwom na nifa eya fa bla finfini owai ensa wa fichire ehe no wasa Adoato nifa wo be ma asidwom piao eyewa the gentry show the gentry show se wo pekura sama ntoma ne mpa onfa ho Adoato nifa eya fa sidwom ohene yire no ni mame chiao chiame ni what you say ohene yire no nana yire no mu no nana yire no mu no hwe ne fe nana yire mo ho ofe dodo
Nana Yeremono, Nana Yeremonko, Lady Assasano, Mama V, the gentry show. Boga, Mame, my dear, how are you? Cool, fine, my dear. Nana Yerono, Maya Manaefe. Nana Yeromaya Manaefe. Boga. Aha. Na yebesre adase esanse honorable so pese woko yebesre adase honorable pese oko yebesre adamase yesre mu a Adoato nifa hine piao. Bigi my way, Bigi. Besra yana baba na chidom. Na nasi form. Na nani fa na kwam fori wasi form yana baba ni chidom. Amira. Otu fabrin pon na na mo tebenana wa unia master ya dia magazine master ya magazine was 1,000 Ghana 10 million nana je na fa support ujumadi master nyame sho ye pa yera akwasi ajiman ono akasa na slim ono ane ba no kantinka wode hye no wakire sampa efie wa no ofiri wakire se efie wa no ofiri piao Amache bare adubofo ba osa so de atofom osa piao osa biase fo se ebeboti biase fo se ebeboti osa omosen kan ne ompa bo ade benya ate omosen ka chele ne benya ate Piao. Yenuanom yebeda mase moni agro Mo yewra akwasi ajiman ono ane ba ene na edi asasa no ne ba no ye fe no kantinka wa kire se woye ohene ba ampa yesre yenuanom agro yebeda mase na ebira no ekọ yesre mu a yenuanom yebeda mase agro ni mode yebeda mase yesre mu yebesre na na chame madaroma monjoju makoma mame monjoju akoma no yesre omu ebere na ekọ yesre yebesre na yate yensa de afre yekokumawu miura nyabotre asanso nyabotre miura wadaroma nana Adoato hene wotumfo bre potumfo ba mu nana mo atebe nana wona oba pani akosua sewa nana wa wudi o asanso hene wotumfo bre pon nana asanso hene nana kakaria pew wasudu eni nua prako pe 2,000 Ghana 20 million nana asanso hene wotumfo bre pon wase nana mo atebe wona oba pani moni so ade hunu monye na mofa ento aso minua kwabena momoden ko anim na ayo nana me da se yadu so no ebeya kasakire na emom no de wo mu no ye kokumawu ne akwa honorable Ernest ya anim papa wadaroma onim se de entia honorable be kasa nyane se dwumadie wono ene ye chairman sa na chamo
na bibi na si ni kwanti wan bedru ntam eno timi a me cha me wanya bade a wo se wo aban mu no wono so de afutuo ne na no disem kakra e de maye honorable member of parliament honorable Ernest Yao Enim Kumewu MP bonsam honorable asole bonsam kese fama honorable wadru ha no kra asaso honorable oye bemo o se oye beme oye bema oye bema honorable oye bema oye bema honorable Ernest oye bema wati oye bema honorable croy ya honorable oye bema honorable piao Nana Amoatebe Aotoso and I Adoato Hine Adoato Hima Nana no Matna Kunya Achame for do sia mu post abo honorable hanya parliament into the fanisa that's it Adoato mine ene dwumadie ya ekoso yi eye animonyam hye kese ema Adoato nananom nyina bedi adanse a nana moabae enche enso yehwe ene bebia Adoato edu ewo asante manmu ene Ghana manmu a na eye animonyam hye ema krodua yi Nana to nensa fra me se dwumadie kese bi sei esi nani so menije ina ne se ya ahemfo nyina mpo ana omo betena akonya kese so a omo ti medwene se omo begya bibi ama enchirima nana baaye honorable facha wadauruma nana baaye mehwe na dwuma a odie ewo Adoato a eye ade a epeja enwomasua epeja emabunu ewo Adoato a esa epeja Adoato ewo asanteman mu ha nyina nana dwuma de a ene ode asi nani soi me amehwe baby am free ba mehwe very masafo twenebo akodua a oye kumawuman hene obeta akonya kese so ade ba ko a oka kire ye ne se de ebe ne fe ne se obetimi apeja bia ese efata kumawuman ene nana bay nana eni suadi hunu ne se obepeja ade a ebe ti Adoato anim ene se obiba na obehu ahimfia nana na honorable so waduam na yewura yere abade a wadawro ma ontimi nyina akwantimfi oba pani no yewura yere boaman na ahema fefe ohema fefe so na sabre obetai nana amwatebe achi we dey honorable fache me bebre medase baby amede mano de si amano de sam esi ene se baby nana ede Adoato edru ene nana behia oman ni nyina ho oden ene ne moa dwumadia nana ede esi ni soe oman nyina yese yebeboa nana ama nana ya ebi kwa na ndi afe na yebeba no na yebebie ahifie ya no eti de mesre Adoato ene Ghana man nyina ne asante man nyina se yemfa yani enhwe Adoato na yemeso nanamu na nana dwumade a ode asi nani so afi mu no empem afi ya wieye ene next year de na nke yetimi apagya ahimfie a nananom nyina besa begyaw na yabebie ahimfie na yede ahye Adoato enmonyam mede mano disem ebeba ewieye
na masre empire bokese ama na amwatebe autoso 9 se nyankopon na nkoso amu ahoden kese eni nyansa ene yehwe nana yebabunu amabunu yeba ya na empre bebre obia de nani hwe yen ehwe de betimi aye mi wogidie wonanamu mahunu nana be 20 years ni na mhwe eni suade hunu a ekura no a eyade a obetimi dia pagya Adoato eni Adoato man eti nyankopon koso enhwe nana na bibibia ne susuye pabia Adoato no nyankopon moa na entimi emremu mamonso medamu nyina ase. Moya Senfama, Honorable Member of Parliament, Kumewu, Yerani Monyafo, Ernest Yau, Enim, Honorable, Waya Manaya Fair, Wop Ememu, Honorable Mo Ene Kasa. Na Minu Kwabena, baby, I do the, I was say, call Yerua Naso. Yerua, hello too. Medical Catcher say, Adoato, where Adoato Fofro, and Adoato Dada. And Yerua Trasia, or one I do this some. Na yesre se Adoato adehye betie ne yie na wo ma hye ne nso esanse na nanom katumi emlane de du ho a yenka ne sa enti yesre se ahabe yekom yenuanom mu abonten so kometimi kra nkomunum ne mayansa esanse na nakasa de ni kwasa bibia twetwam enti yebesre se momuame na yenuanom agronom la fomansa na ekase ometimi atoa so agro Adoato adehye Yerua ebe kasa Yerua ni tirimupo ne hyehyeye ode tumi no mienu anim me se Adoato kane no enya no biam nie Adoato foforo enu ti yesre yebeye din ayekomu yetie Yerua de ne owo edema ne manfo nyina tie na okofie wankase mante mesrawo Yesre agrobia beba form agrobia emra form 2 Yetie ohene kasa 2 Yetie ohene kasa Yerua se Adoato man abusuafo a anwumle yehia nyina Yerua se de edikan wode na seda ema obade a obo no Say ono otwedi amponya kasa ne pe na da kronkron da pon na sei etimi abam edi ama no na Adoato hene se na sida etosumienu oboni mu ase ode ama krobia sante kotoko nyame kese Opemsuo ono ani wura oboni mu ase e de aseda emani wura yie pa na Adoato hene wose enei Opemsuo nti ena sabre o baby te ono so ena ye nyina yetietia na namonso bi Yerua se na seda tosubiem edema asante manyina mame na asante hema
Yewura se na seda etoso odema ono ana kokra otumfo bemuhene bafo ene agei ono akokra wofro akunwan na kokra na ene tenetene no. Yewura se ono ana ja eye amache barehene otumfo berempon na na jedu kumani soso odana si esanse wofro akunwan ne papa enyan ni mu. Nana Adoato hene se aseda biem odema abrempon nana no mahema fo nyina wo hwe benkum hwe nifa ene mama na hu se ampa o achitai mapa na niso na eye ne fedodo. Nana Adoato hene se na seda biem odema tepama hene nana du atwerewa mpem wo se nana afutuo enkomela nyina no ofro akunyan nana tepama hene onyi ni mu dwumadie kene nana kono amu ne ba ne so bibi ene be sankra mu a wantimi ama ne nyina mu kura no wode ne bofo aba nani esoyie pa wode enchia soronko ene de ma Yewura tepa manhene. Nana Adoato hene se na seda soronko osade ma ono anua honorable member of parliament Kumewu Yewura ni monyamfo Ernest Yawo enim se ne dwumadie ene waja to ho wababo ni chidom nana se honorable odawasiye pa. Kasa chire ohene kasa nana kasa Yewura aseda toso odema onwa ni nuanom eye bemu bantima bemu bremai bemu nananom ani ahema nyina Yewura bafo bemu hene ni jase nanase aseda odibi emamo apenima nananom panifo ni nyina so Yewura se maya mana efe oba ye makurakura ni mu machire odoyie ede ama no. Nana Amoatebe Adoato hene se ofri Kumase no wasi enkran no de aseda piesie ede ama ono ne de ni odakwe the first ene se wode edom afri enkran abobo ni chidom Yewura Nana Amoatebe wasi ni odakwe the first wone wapamfu nyina aseda enkamo. Yewura Nana Amoatebe na seda odema enyumakuo nyina ono anadwuma DJ driving school enyumakuo ahodo na se obobodin a ade abechen amade asa na seda kese odema Adoato adehia nyina se obaye magina tumprakope se mohene na mohene prakope so Yewura Nana Amoatebe se ene oshe Adoato man nyina bo se Adoato man
obe na afam die bia apeja ama Adoato aye krabehwe. Yewura se aseda no abusua na mu anye pene a enka na baabi a wote kanya ne se wote ha eno nti wono ana busua no na busua pani makwakora se kwadwo ode aseda emma wo wono ana bere watia nana ono ane mame obatampa eno kwadu wa kasa aberewa umuo ene nyina efiri enhira enkoso enkan Yewura wose ne nuanom nyina ne dwumadie mabɔ ne tidom yie papa efiri bosome enum no ahyase dwumadi a wadi nyina mo anyini mu mata na chi Yewura nana se kwame amache bali jase wose enhyira eye wodia ono ani nua soso eye Yewura nana se tutu amache bali chidom hene nana waye ni nyina enhyira enkan wo hene ba ose kwame gentry show unua se omawamo odawase ni nuanom ema ye ne wo bantima amache bali nyina moka ho wo ba pani nana hema akosua sewa nana se waboni chidom ye omawamo odawase. Nana mwatebe Adoato hene sinipa ya dia wasayeyi enunti Adoato unit committee money may for Adoato program ijumedie committee for mozo so moka ono akasa na penima ne mpanimfo ho wase mabɔ adwuma moka ho bi enene adefefei ekoso enunti planning committee unit committee nana ono an mpanimfo nana se omamamo mo ene adwuma pa. Yewura se afei oba dientia dwumadie yatuni din May for Adoato May for Adoato ni nyina ne se busumi num no Yewura odisi ho edema Adoato kopem se menu mienu bedi adanse se Adoato kuroi emfinhia aduonum yensa na da ho a ohempon bia eniso enunti na Yewura obaye na nani so ade hunu ne se bosome baako obabo krono edin esanse krono na ne din no atofom na wo se wabai opeja ono ane din Adoato. Nana amwatebe Adoato hene se May for Adoato enye enenko ene yedi dwuma no dwumadie no yedidi bebrebe wo mu ye nante efa montene so yesiesie epraprai yekuro afe yapomuden yede eye anes adokotafo bai ebehwehwe yapomuden mu emane yefe yesukufo mofra yemomu eda amamna ne amane adi ede kire enkemfua ensore Yewura akosrai yenuane mosremifo okosrai yama yamabunu nso kura esiakan enra yai omomudi nkunimpo ene omososo wa ha nkunimdifo babachia Yewura omode abasobono babachia Yewura. Nana Adoato hene se oboni mu ase ese se Yewura na ase tutu Opemsuo ode Adoato ahye ne nsa se Adoato ko na kohweso mame no wono so aba ontentena ema Adoato enye se de kane na etie
Anuti and I ran a dream paw, or the shade you made say, and ne or better, Nitrimu paw, na dream pa, or what the macrono, or better than a D, at the achere, Neman Funina. Nana, I'm whatever Adoato and say, Necasano or Manin Quachiri Wabakano, a farm, you know, me and son, na Wajadiaka, Amanachame, Adiatuasu. Yewra say the edikan akyerɛkyerɛfoɔ mɔboa yɛma ɛwɔ sukuu mu mode nimdeɛ ɛma yɛ mmɔfra no akyerɛkyerɛfoɔ ɔdamase ɛma mo amo abasobɔdeɛ ɔde ma mo Yewra say akyerɛkyerɛfoɔ ɔbɔ mo aba so na ɔsrɛ mo sɛ ɛnɛ sukuu ɛkamea sɛ amanneɛ ne amammerɛ no yɛyɛ ayi afiri ɛyɛ yɛn nwoma suanim ɔsrɛ sɛ Adoato kuro yi mu ko adeɛ ɔsrɛ mo monhyɛ mo kena mfama no yɛma no momfa amammerɛ amanneɛ akwasi broni sɛ tradition and culture momfa ɛtete mmɔfra ne ma no Nana amwate be Adoato yene se woni musa kyerɛkyerɛfoɔ ma yɛ bi ɔno nso so aba ne tiri mu pɔ ɛne sɛ yɛ mmɔfra no ɔmu kwatwerɛ nsɔhwɛ no a abɔfra bi a obedi nkunim yie ɛwɔ mu no yɛwura se ɔne ne mpanimfo ɛne ne nuanom bɛhwɛ na mmoa bi a ɛsɛ fata bia saa abɔfra no ɔde aboa no yɛwura se ofiri asukuufoɔ no so a Oba emabunu no broni eka ne youth. Yewra se oka mabunu no kra youth no asukufo no ebimpo ewom. Yewra se emabunu no dodo na ebi ho yewie school yebetoa so no de wodi wani mumpo na ya asem wabayi ono de enwomasua edana koma so yie pa ohwe na wakasa wani so ade hunu se school no obekọ no akoni yi a yewra se anamontuo bi a ono akasa obefa atu na saa abofra no ode aboa ama so wati bako anim na dache Adoato kuro no yenya osomfa so Yewra se oba yeyi entete wate se aban mu ebeboai ebie vocational school ensanudwuma school ewa ha na so entete ne se entimi anyina atete apansa Yewra se suapon vocational school no wabayi ono abedueduem wahwe se ehu behia se wono ade na besi form na sukuu no agina ne yesoso ye mofra no yetime atetemo e won sanu dwuma ekwan so onyai e ma ne nsai saa ono akasa befa to no so e de akiri Nana amwatebe Adoato yene se emabunu no wo adwuma ya sabi obonsam omo pasa eno nti wabai obefa to no so na ohyase e de afiri ono akasa na adwuma eye DJ driving school wo ye babunu wani gese obetwi kanko ade a onya duru na adwuma mu ho a obehwe amomu aboa apɛ license esoso e de atato e de ama se de be ya wo so benya adwuma na dan ne de asoso atimi aboa amwatwe ho afiri noma ense emfata
Yewura se wabeyi obehwe one aban nkitahudie obere se anamono ne nabeye ntientia ene ahyase honorable asenso boache ono akasa kura akabi akire no de esefata se aban ne beboa Adoato bia Yewura se obehwe se Adoato yenso so yensa beka ye chefa ohene kasa Yewura se oba yei wono akasa ehunu na wate edru anwumra na onwatwempo emo kronu mu nantie na baabi wono ma aye huhuhu wabai ehu hia no obehwe wasi ano ekwan Yewura se wufri Adoato mensu mi fri Adoato ye nyina ye fri Adoato de kroni mu se ebejo enehia krono emunyu a ene obi mpo emon ho se oba be fri kronim eno ti krono mu se bejo eno na da na koma so Yewura se wate ebire bi atwamu committee assemblyman yehyehyeye a eye volunteer ne guye ama kronobo ene awudie ekoso bebre volunteer no waba no ono ane ne mpanifo ne committee ni assemblyman ebeka wonti apam ho na ehyehyeye mapa wode agu akwan mu ama sa volunteer no wasanso so ahyemo kenabi Yewura se enkanea a ebobo kroni montene eno dodo na eka ho bi na makro no bono koso esansan kanea no edum dia eho yesum owudi ni sa na ope wabai street eye light no enkanea obebo moden na oka volunteer fo no ontwa aban mu eye aposifo ene ya sojafo so enya onu mu bedi kita ho ye omozo so aboa ya ho bambo Yewura se ahai Adoato adehye montie ni ye pa na ahai de ehia ni ye Yewura waka ne mprensa so wo se de yentie ni ye da na koma so eye ahonidie Yewura se obaye wahun se krono mabomoden masiesie na so enwie peye obehye kena ne titru ene yensu a ebo krono ho ban ensuo ne de wode ho kɔ ukoye bibibone ewo nsuo na se wode wonsa awonana nani kosia Yewura se sabi mpreduasa ensuwa ebo ye ho ban wo kro imo mo ma yemfa ne se eyesu ketwa anase eye gata bi Yewura se ebire bi atwam ana na wunim ana na wo ye ne mabone bi ewo nsuo ni mu a ene die ensuo no ena wo sa akwa ensuo ni tumi no Yewura wo se waba behye mo kena amane amamle safata bia waye ewo nsuo no enu ti se wa okodi ana wo kwaye no mabone bi unya hunsunsu asobone dia na ne wo de ntansa abowa ho Yewura se ensuo ni mu de sese ye nyina ye bewen wo wen meso so me wen enei wen unua na unua so enwen ho esanse ensuo no ho de eho hia no wo kwaye no mabone mi kan wa wunim na se Yewura obi bayi na sutira enya de se wo de beche okrakra Yewura se enkitahudie mapa ebekoso wabai one assemblyman ene committee ombehwe ahyemo kena na Adoato de esi ani so atumi abem
Yewra se adaroma. Yewra Opemsuo ema ni tumi a oba ye. Onipa bi ho no ma ote wo na dwempo ni nyina ne se. Nana ba ide nana be fa yasase nana be gege yensase. Enye sa adwempo no na Adoato asase no kura edahen. Yewra se de ewo ho eye ne nananom de ena de se obepene ama okwabrane watabiri ne se nwasa. Yewra se ne nananom agya pade bia ai safata Adoato waba no obebo eho eban. Yewra nana amwatebe Adoato hene wasi wutirimu fire inti amwa onku ofa kwampa ne so ana wasaka asase a ene woda wada na okromfo de woda wani baako etete ho enu ti se wanfa kwampa ne so de a ene ono so ono wo bika nana Adoato hene Yewra se wabai wa mano masotwe neso ade ne nananom de ontena se ema okwabrane emfa enu nti ono ani nuanom ahemfo ono mubo ehye washase etu anamo oguso obehwe se ono mu beto ehye na Adoato yazoso yahu se aha ene yehye ekuduru. Yewra se obaye osi bi kire Yewra Adoato kuro te se nana abakuro ni mu no ebi mo edidi mmirika efa kwati kwan se yebekukuru edan asiso. Yewra ose asemu ehia no yentie nana de osiminu mi se ofa kwampa so ana wanya asase na wusi wudan a enumpo no kire wode enkrata eba na onoa agitum ansa no ama kwan akwaye adwuma enunti obi biara wode wonsa ka asase sempo efie no wato a wo ye ho dwumadie bia no Yewra se efri neko wadi kan ama na chiamefo abo ho dawro na so kamia se ayehwebuada ena de o ma no se eye ogwama oba ne se awenade wosre se wa ma se obeye obi kakai eni keke de oka no yentie na sopam se asase no gitum se emla kwan so na fire fa won krata ebra nanim ogitum a wa ma kwan amwa yiwadwuma. Yewra wase okasa ne kasemu waka asukufo waka emabunu kamia se ne merewafo onka bi emfa nkyeremo o bibi kakra ese akire ne merewa ene ne nkokra. Yewra se ayere so paso ayesikobisa abrewa ofie akora ofie a oye enunti health screening apomudi a oye ya no o ma no so ha ebra ne bra no obema adokotafo animdefo aba na yenkokora ne merewa monya akwanya o mahwe apomudi mu e de amamo. Yewra se ne nkokora ne merewafo onimpefe se Adoato nsam de ma mo nsam enegu. Yewra ose enche enei obebie ne office ewa Adoato kroimo office nimpo aka eho dwumadie kakra na ahyase eye adwuma anunti ne nkokora ne merewa Adoato adehye se wo assembi na hawa sabra betimi de akoho empo office no yenya nwie ho dwumadie kura no bibibia
obese eba n'animu bia no uhu ne mpanimfo na chiamefo a wabie na apono mu obebie ama so waje wadwenkyere bia Yewura se Adoato asofo emu imafo nyina aseda ode mamo Yewura se masalachi yenuane mosremi fo nyina kristofo nyina so odamase Adoato hene nanamu atebe wose ahimfie eda nakoma so yie pa se wone ne nuanom one na yonkofo no bedi nkomo yie na Adoato ahimfie no wapeja ede asi ho ena ntobo yeyiye yewura se enkachi wabie apononim edan ho no ma biara a so betimi se de beboa yewura no wode ba obeje wode asedan so ama Yewura se enantoboa wahye ebo se wono ani wura ne nti o bebite yewura Opemsuo nyamekase na ase tutu ababio ene nani so ade hunu se konfanochi obesiesia yaresabia ye heal okonfanochi project no yewura se ohyebo se Adoato kuro obegina yenyina yanamu na kakra waso de ko Adoato din so yewura hu sa ne dwumadie yetanachi yi Yewura se sesei Adoato mai monso so manya mohene monya modie moma moni enji Yewura se udi juma pebia esafata se obeton safre onoamu anase na hemfo a ofre yewura se obeba abebo chidom amana efe Yewura se na dudi se betwato aseda na nanom ahema apenima jumamu mpanifo a ene yabobo ni chidom nyina Yewura se odamase edamase Yewura wakasa na Yewura akasa na yesrese ohina kasa na enche na baba ni muso ene dwumadie no Yewura awoso de asobo fom na ahimfie no yetumi ehu nemom Yewura ahimfie no waye hu emfonyini a esia obekọ akwakopai eho ameye nyina ye hu nemom yansa na Yewura ebe sore no yesrese wei achiamefo yadwuma ehu hia ye pa yesre eyade a yentie ne yenhye ne nso se asante ye wonapona ayeka awukudai akwaside yesre awukudai akwaside yemfanya yie ene Adoato man mo hye ne nso enu nti se wode hye bia eto a bomoden se ansa na wo be hye date se wo be ye yie no ene nananom eni eye nkita ho mapa na ye hunu se eda wode hye no enye saa eda no yesre akwasidai awukudai ebina dadapa memenda dapa yemfa enye yie enu nti yesre mo hye ne nso yie emfa maye enkobu mra no so na obusu a afidie no ebeyira afiri udwumadie na se ebiem yesre se de Yewura ka asase asem efiri na Yewura ka sei Adoato asase se wo ye assemblyman wo ye committee empo ono ana panima ono ani jase ono ani nifa ono ana hemfo obi ani tumi se wo de asase ama obi ewa Adoato kuro yi mo empo sa ye soto kra obi ani tumi sa wode asase ama obi asase Adoato eye nanamu atebe ono ne Adoato enuti yesre na yahye ne nso e wosa kwa ne so committee aka yesoso ye de stamp esi so sa memene da edikan e wo bosumi bia ni mu no ye de besiwo asiesie Adoato kuro yi mu ha memene da edi bosumi bia ni mu no ye de besiwo
asiesie Adoato kroni mu de achamefo di twato edi Adoato Saudi kodi dwumadie bia bombodin se obema ahemfie nananom asoate ne ama wo kwan ansa na de Adoato di no akodi udwumadie kwapem se wo de Adoato di ni kodi dwumadie na se ekoye dwumadie bone a eho entansa no yebedi kan afre yawura se omeyi na no enu nti yesre Adoato di no wodi di dwumadie bia bombodin se obema nananom yade ye stamp esiso ansana wade Adoato di no adi udwumadie nananom ese asida yade ma adofo nyina na yesre baby adru yewura wanya dase awie wanya dase yewura ontena sibiem awose yewura mani muso na yewura ini nyina agba anan meka se emfonyini ni siani mu ha yewura eda emfonyini no opa ho a wode aso no abofom na ese yewura wasore ano no yade ne atena na pakan mu na yewura asore yesre se ubibi na yi a hwe na fatuye ba ma sore ohene sore nananom sore o nananom sore o yesre ye nyina ye kwa animu ha nana ede asone bofom animu ha na mesre se masalachi mesre players no trophy no nana sore ye de be hia na animu ha nana sore kwa na etibotima somu ye enu ti mesre coaches no ni players no sa no trophy no han kwa de a onfa emra trophy no ha etwa homamu ya emra ya ne be kire no ewo animu ha ye besre se ebre ni ti na ma ne ba sa mo fa nche na nana esore ansa na ye ni a ye to aso no ye di akire ama no ayefe enu nti mesra mu a ba bia wo bia wo de gina ho kakra ansa na ye ntwe ma nana ne mpanimfo no enko ade no ho nana sore wo so sole gina na so we gina wona so wo hene asole sole gina wona so entena se wo hene asore wo so sole gina wona so mesra mu na obi a hwa ne bibiye ubibia wo wo nche bia na wo hwe ne yie kwabena aha aye kama nti ya mpese ye bewie no kwabena wo spectacles no asa ayira hwe ehemebo be ba America odi akohwe ne kokoso wo ne ye easy ende ayira kra nya hwe media meka committee o me bibi ene minua nana se wabo adwuma ya wo so wabo adwuma ya bo adwuma obi ankamfo ya obi ankamfo ya be kamfo ya ah ya sansa nti na me CJ udi asa CJ se o sa ne me besa na me kwa asa me ni so birimi o CJ nyamishira wati CJ nyamishira pa ede ade abusia besemu a Adoato eman entubua na yane na mafie mu a yagegye no yenwie enu nti se wo a wunya entua won tobua no yaba eya no wahwe se utua no waje esa se ahemfie na ene edi sanete enti enkasa ye wie adwumadie no entubua no anya na adwumadie we yo na adwumadie we de oluman wono ano akokra wabo no ho na emu ahemfie no de sa sika no ye de kobua bi ti de wo mene se utua no waje wo receipt no adansidie krata na asanso ye kwa no wudi musa kakra bia ba ha no mo sister Lydia wasana na hima 100 Ghana me fama na hima ene nana ena lucky herba hospital o mo so de mo bu amade aba ena Shell filling station no ho master no ho no manager Sule ono so de ne bu amade aba abusia mo ye amana nana mitio yenwie yo ayenwie se yankwa ni mu ho ameka mi di akire na wo kwa ni mu ho na mi ni akire abusia ade a efe enene yahunu bi enei yahunu bi nei yama no enka ofise Adoato ye begusua na ye homecoming no a gusua ye hye ne ma no Adoato fo ye na ye ni o efri say ye free Adoato ye nyina ye free Adoato ososo wo free hefa Adoato ye ni
Why am I now? I have the papa. Yes, yani ayo to sisi mu ana yema isi ye. Yani ayo motorbike esisi ana yema isi ye na nananom nya ba bi nyina. Ya bebo. Yani ayo motorbike esisi ano. Asenso hold on. Yani ayo motorbike esisi ama isi ye mfama ye. Ena yewura driver no. Nana mo tebe Adoato ene yewura ne driver no. Woto sobra ka no sesi ama ye. Woto sobra nana ka no sesi ama ye. Yo. Enunti mo ba sumu ne nyina ya da mu nyina ase. Ya beda ase because nana ye nwie program no. Otwa ahoma mu wiya de ka ho bia no. Ya beda ase am obi ate. Na sebe ya nana benya kwai. Efiri se Adoato fo ye hunu bi da. Enunti ya so kwai bia so. Ya be ma nana hunu se ya do no. Enunti na ma nana a chere kwa mu a wonuru kwa no ho no. Mate we no musane de na nanu ne be resegu wo mo asom ye be resano na gu na nanu mo asom aha e ba sa ye de mra bi betoto ho enya wo fitin ya na wo ye bibi Adoato ene anigye ne yesono no nko anigye ne yesono no nko anigye ne efe papa mo sonfo kwabena asenso bari manie ene ya ne edi dwumadie no wo chiame ama dwumadie no aye kama diase for nyamishra matade ne mefe pa abasi usuma yanga ene emfa bro nyawo kwawe crackers mesra wa akati eja boy kachira akati ma mesra wa sana tie yes ramo nananu munjajira ye nananu ma brempom na o manim na nananu mon kai asusu anyina jina ye yes ramo a ya shesha ye homa nya kama sabe ya ekira graphic ya chi Adoato na chese ya da ho eno na broni be kan wasi who is free na mo edam katachie no etuoto so atwere be amabo aha ema munwane ema kokwa ya anim na nije no anya botre eno ano no boko eno ano no Adoato na de anigi aba papa enipa wo ba wo ye decoration ma ye no obi ahuru se de decor wo si a wo bo no wa mana ye kama obi edi ho adanse ye aha no ya ye ne keterese kama yasra mo mana nani montene aha ye ya mana nani montene yasra mo a aha ye wa hene nani montene yasra mo Adoato no aha nana amwa tebe otoso enai ni program ase one ye nana sewano no ana na ye nyina ye bebo chidom a yasra mo yewura obedi kai aye unveiling no adefefa wapese enokukurusi Adoato se ahimfie no eno na waye hu susie ede asi nana ebe yi ho ama ye nyina ye hu nana nani so ade hu no opeso kukuru edisi ahimfia sare tie emrantia ne maba wa wo moso ba ya ene wo hwe se dwumadie wo mbe som ne e fa services pass ye serve nipa yewura waso apasuo mu yewura eyi adefefe no ho oyi ho yewura eyi ho efe ade afa no akamfo yewura eyi ho eya na wa bo wonsam ade minya hu ya kura bo wonsam kese eya na wa bo wonsam minya hu ya kura timi say yes ade a efe ne akamfo ade a efe ne akamfo bo wonsam kese pa obi ama ade efe no wo ma ne nsem ma no efiri se ena kire na nan disu ade hu na afe yewura ode asone babo fom okay osum ya la megusu ala me kan wana ebesom ya ene efa enuane a ene yedidi wa ha ensu a yanom ye ensu a yanom ye menim se kakra kura ye yi no hu sade na efe yie pa yewura ode aso ebo fom
ɔsrɛ nananom nyinaa ne ɔtwa di ampɔn sɛ ɔnta n'akyi na n'ani so ade hunu mmerɛ mu yɛwura sɛ nananom nta n'akyi ɔtwa di ampɔn ta n'akyi nananom nta n'akyi ɔtwa di ampɔn ta n'akyi piaa yɛwura sɛ ɔno aso bɛsa kakra ɔsa kakra bi ahu sɛ apa ne dwumadie no ɛba so bɔ wo nsɛm kɛseɛ paa yɛwura nananom atie ɔtwa di ampɔn tie piaa yɛsrɛ yɛwura bɛda nananom ase ansa na ɛdena tapaka nim enti na yɛwura ɛyɛda nananom ase yɛwura bɛda nananom ase ansa na wata napaka mu yɛwura ɔda nananom ase nti ɛma na ɛkwan no mu ntenema ɔna nananom ase yɛwura ɛyɛda nananom ase yɛwura wɔda nananom ase yɛma ɛkwan no mu ntene yɛwura wɔda nananom ase ɔda nananom ase ansa na wata napaka mu